papa ne yere eja papa ben yere ensidio ne me ba cha papa owura akwasius ne yere yeah papa owura na so opa wo me ba cha yeah woni na tia me pa cha yeah woni na wo me pa cha na ne yere na ofri ne fa ne bewura papa waka cha anti Julie ni say mamme me pa o chew mamme me pa cha waka cha anti Julie ni say one ne yere ne ntamate enti ana anti Julie ni de me ma no enti akra ne ayasa no me frɛ papa no ofo so aka chance eja ofa say asem say ni say ya koi say and dey was oh anya hwe miana akora no me ba no na me hwe no enti me hwe akora no afa dia ya tete ho adu be bosome na akora no sika ma o ma akora ni sika enti mi firo na me de kwato na danfo ba ko anu ya fra na ofa sei me de kwato ofa sei na ofa sei admu ayo de bre me ne sei eja sei opa me che ominya abote ofo owura sei opa me che ominya abote na akasa na ba me ne yire ntem no duabo abem ti minya abote obehwe akra nya abote sa enfie numu ni o ma akra ne 1000 fanto aduane ni da madawro ma nti na me se na awie me banam de abeda mo na maboa me na ehu se de ye besi aka na afa yo me da se anu ti no wo se ma me na wo ka eja akwasi wusu Akoma FM. Ena ye wukuyada utie Maa Akos wo Akoma mu nsem. We mi sa papa ne hwe kwa ya fa so ne yiri jaye 87.9 FM ena we ye wukuyada sade Pastor Julius edinkan aka no dada no braso sa wie yedi Akoma mu nsem jimade ne bramo wa Akoma 87.9 FM baby bia wo bia no memu akwaba Akoma FM. Bomode na tweben wa fidie no na fa wa dwana no watena so na fa wa fa radio no na wo de akura no wachim edeko 87.9 FM sa pepe so ena say TV stations no so adaroma wo de ko Onua TV a live e wo so Kings TV a live o Sacrum TV a live Onua TV na je say yani ankase enua eni da was TV3 no ane na je say no so edemo live uni oda wuntimi nti Akoma sense uni oda wuni Akoma enu nti oda TV a live e wo ho na say yenum nyina afade anu wa hunu say ya nsono ma wie ya to apete enu nti na Star TV wonu so ade atomo ba bia wonu wo ede amount nti ba bia wo bia tokroncho no ne mantwa mo ba bia wo bia no obenya Akoma mu nsem dwumade ni bia hwe na face wanya bi atie Facebook Akoma 87.9 FM wo like page no na wa comment na fe wa share Akoma FM YouTube Akoma 879 FM and also na wo link na so ede amaye no obi bia nya bi atie Mr. Wusu Edrum Africa Market ono na yire oba pe kwamponsa wonum abiem hu ha ewo Bronx New York Big Love Radio wa biem ewo Spain at the Performation Center wa biem ewo Kotwi afeti na chese nyasam keto akra na Sly branch manager Sax Pharmacy wono so abiem ewo no pharmacy wa bia wo ba bia so na chese wonya bi ahwe Big Joe taxi driver samuwo Gary Marvin Hospital na mo Kotwi wono so in fact memu nsam dwumade eni agro kra Akoma Golden Ladies Akoma
Akoma Golden Ladies Mama Joyce afei woni ye maba wa so no wonom so Amsterdam Akoma Golden Ladies Happy Home platform no na just say etoso no ma share de amaye fans of Mama Akos day Akoma FM Maa Akos great family na mo share charity foundation in chair na fans of Akoma Nsam so na mo Akoma FM de amaye awie Dwabewura bank Bonwe branch some ka say one mo ya adwuma sika sam de nanso ya no mo wia wo mo ani na wono esan ehwe program yi na hyene so efri dwada de kosi efiada de wa fama fade ho ka eye Josie Fashion wono ene pam bibi ya me wa ha no asoma na ye de abrame Josie Fashion wo bom so when you meet me the sports no and edition mo bronya na ebe wo bepam wo manta de wukunu nta de wa yere won so bepam wo de bepam bi de ache wadofo agya nyame abo he ho ban ama afia to ye enu nti wo sa na wo se ye na je se yakoda nyame ase enu nti pomode ane kopam watade no won toma no wo ba wo abrochire no lazy papa bi wo kente papa bi no kopam e wo Josie Fashion nefa ko him de nyame ase wo bom so when you meet me the sports edi enhwene mo wo hunu style bi na yo for WhatsApp Joe and I say Fred Joe so just for me back ho it was 0243 Akoma FM 465 0243 433 465 afei Achimo Beauty Studio wonom ewoche de akrofrom awia wonom so na asiesie metiri ho dia mame Achimo Beauty Studio akrofrom chede ena wonom ewo bomodi ane frɛ Achimo ewo 0506 681162 0506 681162 bronya wonom nya recap fe kama na fe womo emfa enshow ICBC International Central Bible Church Asafoma Prophet Elisha Bukwesujida na monsoma she ede amaye awia nwumeko a aso ya Time About Center 21st Health Clinic Sciatica Expert Jagris Fertility and Natural Health Clinic and so Isharabal Center the Breastman Capsules Aba Jeffike Company Limited the Kafefe was talala By About Center was a wabubu abra na wonfa Akoma FM won sorry enyina wonam so sanso enam Charistic Ventures at the Zahara enupano ene wode about 3p garlic mixture no piwak natural bibidrum won pam jeni ene wonum so ede aba ene ye wukuada eno nti yenko ne tew ye woye papa bi wa ha ene abusuafo wa ha doso edomo ewa no na je se mebubodi a ye wura James kwa kufrempo wa ha adwo rosu ewa ha Kofi Anthony ewa ha Mary Afri ye wa ha Ajeman kunadu yi adom ono so ewa ha bi dan na dua ono so ewa ha na je se nipa ewa ha no edoso di nti ena busua sa aboademu ewa Akoma Studios ye behu ne nedai enu nti yenkoni ye ne wura James kwa kufrempo manso ene nkomo be me na ye mo ha ya ena Apomwe ayo bibia boko wujidi mijidi okay awia yi ane yetiefo ne ahwefo ya krado yetie won sema de bae macham die Akoma FM me wofa ye frana akwese nkroma Akoma FM owu ye no ena abusuani nyina atwahia ye ene yede midi etena na nam na metena nam no na afue won nsem nti afue no bedi mi nsem na me nso me okumase ya na me ho dodo me nti me ye se me nuanu mo mienu ya ba ko di Kofi Anthony ene ba ko so de ataya wonu mienu hwe afuo no na o motia bibia asika bi ebebe mu bia na o mo nche ma abuchia no na obi anya ne de nti o mu ko so tie kokoo no a be mfie be se wotwe afi na nwinwi bia bem se bia kokoo no mo tia ya de bi fa ase ba bi na me say okay sa na tie dia Kofi Anthony ataya no o mu nya tie yenko karibio Akoma FM ana me de kwabra be di akọ edi ade se won so won hwe no nkari kokoo no o ka kere na afi no ene mo ene ma ankoyi ena me yi ni su on so firi ho ana me de ema mienu ajo rosu ni abrekobi so o mo so hwe ni nkari o mo so hwe ya o mo kere ya no na chika ne che no ayen wonwora ena me yese efi na akọ no me na me di ade enti mia mekọ mako kari kokoo no me kari esika bi ebebem bia no me ro to bank na asemba ebuchuan mu a me dia aka efi se me ka sa si ape no anche
ene me nya enkra se abanse ye be register koko afuafo me ko se me ko register mafuo no si apa de me wura se me nua ketwa abusuan kura ono ye ketwa pa wom abre kobi no kobi wodi ni dini Akoma FM akoto afuo no so ana me se ada na wo ya koda na me panimu me wo na wodi dini akoto afuo no so enti kofa ID card ne krata no a kwashini no a ebusa wo no a wi ya no kofa bra me kan o kajem je krata na yira enti wan fa krata na mame eno na anti me da amam de aba Akoma se amanfo mo ane anhwem so no akwada no wo tumi so di abusuafuo wono wodi di to so a on kam enti na me de me siri bi se obeso obo abusuan no kro no eno nti na wodi di ato afuo no okay me da say enti openi James Kwaku Frimpong wo se wo wafa ya fa ne nkroma wono ene wu ye ode ni si ode wu si na nemu me de me si na nemu enti wo na odi na ade me na me di na ade enti se de wo na abusua ne bibia hye won sa wo hwe atoto Akoma FM wo wafa no ebra wote ase no a na wo hwe koko ne ho niema ne so no wati me waka me ne me ntime ho ase bi so re ya na manso da so manso bia na so okay se wo fa no hwe no na manso bia na so a adan na wo de be hye won sa manso start eba koko no ne ajapade ne so wo de be hye me nsa na nka wo se me ye ne se anka ekwan am ne wo fa no de ye nam so se wo chi koko na wo ma obi a no ka wo che no ye but me man peni sa wati koko na no onya dan o ma obi a hwe no mo obi asika wonu kwa na de hye ne boto no die wonu kwa na edi bon ho bra but eno kra no entokwa bi ansore wo so da bi ntokwa bi ansore wo so good enti adenti na wo de ma wo na sabia son sem ye gado facha me na wono de no ya dufuru pe but wo no wo nya dufuru pe wo bedi dia ma obi anya bi aden wono ne time manso ansore na wo di dia ma obi anya bi ade manso ansore wo wudie mu de ma ne ba esa ne se nipa me enu amedi ka de efuere hye wo mu sase wo mu hwe no wonchu bi bam Akoma FM won ye se wo mu ekere koko no a ye de bi fa ase ye ton bi di ni ade eno na me se de sanete de a wo mu nyai ekere ade na wo awntime nkwate koko na afa wunya hwanjuba emo cheze baby na efuere won na me ho dodo me nti na nya ade a sam le metimi akọ ekura so se miami kokari koko na nti na ma me de ehye wo mu nsa me dan se ebra wo wofa no nkroma wu ya wode wo esi na nan no abusuafo no so obi age wutu mu kama obi age mi tumu ni me wofa no mani ade nyina age mi tumu okay na ebra wo nsa wo ho dodo nti wuntumi nkwa ekura ase ho na wo nkote na wo de hye enipa binom nsa no mepache wo mu ade hye wo mu nsa no ma abusuafo ni nyina hu se Akoma FM mesi ana so bentensa mu nyina mote ase ma obi age pene adano a edi ade no a adano a na me na so se enipa mi enu se wo mu na nhwe enti na wo so mo hwe no problem be na ba ho no omo hwe no se omo chi kokoro no a omo na kwaji sika kwaji sika na me se omo nkan enipa ni nyina enti di obi a benya no se bi na me chibinya okay ni enche na ni chemu ni ade no na fe abutuafo no bi je se omo ko kari kokoro na se ye bag na ya omo chi bag mienu na na se me mpeka sabia omo nyai koko ni kari ena mi yi ni ba foforo ena o ye no no say ni ba foforo na say yi na ye hwan na hwan friend ko bebe di akọ ni ba ba akọ pe na mi yi no okay enti ono so anya na adwuma ye no say de hwan na besi anan won so anya na adwuma ye me di ajo rose ene abra kobi okay ene echi anan enti abra ban ba ya wo ba be register koko no Akoma FM di ko register ye no abra kobi okay abra kobi ko no wan kan kire wo se wo fa e bia se na me ko ye okay enti abra kobi ne de modoso abra kobi oni we abna yamwa ha okay ya da nyame ase abna mama misa ne wo wo fa e kan se wate me pato ye no kre me pato ye no kre wo mu nkyeremu su kyeremu ka no kre na wo mu ne kyeremu na fe ma ye nkyeremu no me pato ne say afuo no ya ahodo me nsa ono maame ne di ko maame wo ne de ana me so me maame wo ye de ana me wo fa de no kasa ana me wo fa de nti me wo fa ne wu ye no ana ye de me bre tra na na mu say won hwe na fa nu mienu ye nkwa kire fun fi so ono maame wo bi yeso ye maame wo bi nti ba ko de ye nu omu mienu
edia me wo ono maame wo bi mo so maame wo bi mo nya mo free yefunu krom me pa cho we me maame ne ono no maame ye ma enuafo Akoma FM enti yede ni atena anam se won hwe na afuo no yempi nipa ne yankwankwacha na yemfa yefa no mo so mfa yo mo fa no wo ka kire se ye chemo edin papa mo bementi wo me ye nche afuo no enti wo yi Anthony no ene ata no se de wo kire no na mo se wo mo hwe afuo no so enti wo mo hwe afuo no so akodu mpempen so baabi ena wo nua ba adwo rose ebobo dua to so se ye che sika na ono ne fa no wo mu nya bi ni ne bra ne ma wo mu bi ena obobo dua to afuo no so ne bra ben ne bra yi ma wo mu bi mo kwati na mo ye bibia na mo che sika no a ono se ne bra yi e ma ne bi me pa twan wo mo no fa no wo se wo ono no onya bi ena obobo dua to so etu obobo dua to afuo no so no e wo ma na me wo fa ba edua no bo ne sen wo se koko sika no onya bi enti ensuo no enhwehwem e ma no ena obobo dua no enti wo ma na me wo fa ba e bewu ye me wo fa na wo ye afuo ne bewu ye na me fra ne se bla wo fa ba no ba wo enti ya ne dan wo se won de akwasi nkunma ma asem de won fa ho ba kwa we na se dua bo na ne kum na me pa so da bi okay wo se akwasi nkunma ma asem won fa ho na se wo fa na kwa ye afuo enti se de bewu a e kwa ba na wase fa so wo se won de ho asem de nya na asem mini mi sister ata ena kwa pa bosia ena de kwa ye akwara no ayi no firi ho no enti wo ma no sa be fra ye me wo fa bunya ene me blood David ena wo no anuafo no miensa yesu anuafo miensa ye nyina yekohia me wo fa no fie ana se mo be ka kire me wo fa ne se ena afuo no ne nanie ne nsanie wotu ne ho afrade so me wo fa afuo no koko no me pa twan ya mo che na ho asem aba na odua ba be mo no me pa twan wotu ne ho afire so ena mo fa no busansa na ade ntina wotu ho afire so wo se me de metu me ho afire so enti me nua ba bodua to so me nya na me ma bu nti metu me ho afire so na me nanie me nsanie afie nsia ma aframa mo nkɔfa afuo no de mo be ye ne bia no mo nya no eya no kura enti ma ekɔpa ye krache sesa na tie de ne wase dua no ye da no firi ho enti ekohunu krache no ma krache so kohunu sister adwoa no mi sister no rose no ekohunu sei asem sei na abana ne ataka kire me na ye te sei won so kire mu sei ye no kure na ya no nso di bodua no fi se kokko no wo ye ti kokko no sika no wonya bi ena me bla krache na ye ne se na sa na tie de obepa ni pa me ada ne dua no wɔkɔpɛ man na ɔbɛda ne dua no eduru sɛ yɛ akɔ a Mrs. Rose no se sɛ yɛyɛ nka ho a dua no wɔna ne da na afuo no nyɛ ɔno nko a na afuo no yɛ ne dea ɛyɛ afanu mmienu dea nti sɛ yɛyɛ nka ho a wɔna ne dua no nti Mrs. kɔgyina hɔ ma dua no ɔmokɔda ne nti ɛda ne dua no wie na nhwɛsoni no ɛte kookoo no ɛna ɔfrɛ sɛ yɛ mmara yɛn nyinaa yɛkɔ ne sika ne kookoo no krakye na ɛnyɛ sika ama yɛn na Adwo Rose na frɛ krakye ne sɛ sɛ ɔde sika ne ma abena ne ata a wobɛdam na Mr. Antoa so afrɛ so de sika na ma abena ne ata wo bedam na me se na wo ba bodua ama wo nua ba ma wantimi anya dua no ho adwuma wo so ye panyini wantimi anka dua no ho asɛm yɛn kɔpɛ bosia nkɔ da ne dua na ati kokoo na wo ma yɛ sɛ de be nti nyina akɔhye ya krache no office eni enukure ni ɛyɛ ntɔkwa paa wɔ hɔ nya asɛm getowa enti krache na office kana ma obi a wo se yɛn kɔnka kan asɛm yɛ kan wie a wo de sika ba ma yɛ enti Adwo Rose no ne me blanto yi kɔ me wɔ fa yan so a hɔ yɛ abusua panyin no wɔ kɔ no de kɔto wɔ nanim ana me wafa ne frɛ yɛn enti akɔtena ase na mo fa yɛn sɛ sika no yɛn kyɛ mu obi anfa ne de wɔn pa de ha baba dada de nyɔfa wu yɛ no emfie du ba ko ni da bia yɛ te ayɛ kyɛ na afɛ de ohunu de enti a wo se wo me yɛn kyɛ ɛna yɛ kyɛ scan ti yɛ kyɛ sika no ka kyɛ sɛ na firi na krose kokoo ne yɛ kakadi a yɛn fra Adwo Rose ne yɛ so yɛn ka ho ne yɛn kakadi kokoo no okay no obi ani hunu mu bi pa twan enti du hɔ ne yɛ fra Adwo na no wa fra hwɛ so ni na ka kyɛ sɛ ɛne abana mo nkɔna mo kakadi na fa me de yɛ send me enti da bia saa na ɔyɛ ɛbɛpem saa meri enti akrata no so a wɔka sɛ medimidi akɔyɛ no ɛyɛ no korɛ Akoma FM yɛfrɛ no wɔ se wɔn deɛ ne nanie ne nsanie wɔka ka sɛ wɔtu ne ho adeɛ so wɔtu ne ho adeɛ nti wɔntimi ɛnsa mfa ne din ma yɛ krata no Antoni frɛ Adwoa yi so ɛka kyerɛ no wɔ se wɔn so mfa ne din ne nyɛ samra so mutama aban be register efuo no a mo pa obi mana register no mo frɛ ayi opani me pa twan wojide me pa twan mo frɛ no no so onfa ne din me register ah na nyi ono kra ya na wa sɛ mo de mo di akɔ register onti ase me pa twan na me kyerɛ mu ba no enti Adwoa no so wɔn so onfa ne din nyɛ na de be ya sɛ yesu yɛ nhwɛ sɛ efuo no ebe sa aka nwura mu ɛna yɛ na me se na sa na te de me gyina hɔ na me de me din na yɛ ɛna me de me din yɛ enti me pa twan obusa me sa na te okay opani friend aja eno na sɛ efu obeya wode na ba sɛ efu yi wakɔ register no wo frɛ o mo kɔ register so wo frɛ eno
so wakasa asem Akoma FM. If you send off frame. Nanka me do be pede wa. Wa France o mo ko register. Wa mama ne. 84 dey be register. Wa mama ne. Oh. Na onua o ma me baba papa. Be ma penu. Akoma FM. Kasa gusuma me. Me dey you know, me dey afuo no che ne san ba ko no. Oni na tifie. Oni nyina na che efie ba ko ne dani ne dani. Buchare so oboro na mane. Wono na nchen. Wo tira dan be me ensa, efie be me ensa. Mi nua ba ko, won so di nfi aduo chenchi afa ne bo atwa. Wo ho, wa amra mane. Eno na nchen. Ono anua be ma ya otie. Ye friend kwa bebe di akon. Oni nyina na che offense wo. Buchare se wo chen pani. Wo bo na mane. Okay, meba. Ebra wo frɛ opani ya yenim se wono ɛna nkuruma to na nanom se do no wode bibi a hyɛ ne nsa no wo frɛ no wose wontumi ɛnkɔ meba wo frɛ no wose wontumi ɛmfa ne di nkɔyɛ because wono no wakase wotu ne ho ade so wotu ne ho ade so wo wo bia mane ya wo betumi ayi nipa kro ne dance se papa ekra ka sa na so mesi meba na mane pa cho me sister no me bla ne na wo wo ba mama ne wo ba mama ne ya wo mu nim se wo frɛ Mr. James Kwaku Frempon was say off and didn't quiet. Okay. One more baby, name of Papa Mamisa. At the end, they see ya. Wukwa catch one more says, say, dear, what papa won't sat at your free a phone home. The best will be a winning own farm. Many of our no correct. A very mean. Me, mammy, and Cassa woman or few elho. When you're free, I can watch him and a bush here. Na mini abaya friend Jorosi. Mini abaya friend Jorosi. Yes. Self we na ya me ma me no dia no. No keke ka ho nsem. O keke ka ho nsem na mbofu ye. Na wo sister Rosie. Ah no keke afu na me ma me dia no ya ono dia o ye me ma me baba papa. Okay. Ye o keke ho nsem. No keke ho nsem sa dia yin. O ka ho nsem se afu no. Mi hwe ni ye nsem bebre. Ana me bufu ye ana mkof de wonom so media dance nti me ni ade what you want there so me tu me ho ade wo me ma me afuo no so nya abusua enya abusuafo no so enya de Mr. Nkuruma wu ya eja Nkuruma wu odija wo ya ni de se me tu me ho ade so se me fra abusua ana ma tu me ho ade so enti we ya momo ma me de no so ho ana me se me tu me ho ade so na wo kire wo mu se wo kire wo mu hu se asoma me kan ya no wo ma me de no no atu wo ade so asoma me kan ya no ti me ma me ade no me tu me ho ade obani Frempon wo jide me jide wo jide me jide Uma wo mu sa mo maame de no watu ho ade so na emom ne nya abusua kokko no da bi Akoma FM. Mami Rose boko de okay eyadan na wo bodua wo moafuo no ho oba pa sam no se me maame wu ya che me nko abro 40 years kra me si hoda maame ne ti asena about 10 years na me nko wu ye no eya sa be count 30 years te aye 40 years eti me maame afo no mo ti a sika na me hunu omo ti a me hunu me bra so na ye do to ano eti ko bi sansa bla na say afo no sika no e de na wo ka sa wo be si so no de be ye bibia me ne ye manya bibia tena say so tam no ko enti sika na da ho ana me bra nya asempa bia nka nkire me eti me bu sa wo twi fa me so enti ma me so de abufuo se de gya ne di mura ne ye ya enti mbodu ato afuo me ba cho bo no say me say afuo no me bu sa me bra Akoma FM. o jan wodi on peso ka hwe on peso chem se sika na so bia ko we hwa na aka asmeti ho enti sa de a nana mo sa mo so mo dia enti me frɛ nsuo so na me de board ya no wo friends you akoma akwesan enso e na de board ya wo de board wo bra ye dua ai se wono o ma me muaye ana bia bi so di bi jabi anti wono me se menti ase na se wo afo kwa wo se wo nkom se na me kan se ma me na wo me se ma me no so wo me bi ma me na wo me bi ma me na yala no mo de ne bra me akola we me sister me de na chi so won kran ya na ne hwe no eti ma me na fo ni sika na mama ye o mo cha no o ba no ma ko so awu ne man keto awo me ho amane ana me hu se o mbe di so ma ne se ja ko pe bo se di dwa okay na ma me we fo di asenti me ma so sa enti enso be na boy wo frefre ye pese ye hu ni na asemu adanse me frɛ na na ofen ana me frɛ ni su kwabra na me frɛ ode na me frɛ
yɛne ayɛfoɔ mu hɔnom nsuo baako yɛ friend pressure ana me frɛ sɛbi ana me ana me frɛ bɔ kyerɛ watakyi man agye ɛna wo bɔ odua no san me sɛ nana madawroma me brɛ na edi di Akoma side ho mu didi e mem bi ne kyɛ sa fe kra na me hu de me ya me hu eti me ani abre me frɛ me brɛ na me sina sɛ onye mu ayɛ papa bi anka nkyerɛ me ɔno a wɔ se ne ho dodo no wɔnkɔ hɔ wo so ma me we wo si ya nan na sɛ wo nkɔ hɔ de na de wɔ hɔ no kyerɛ me ayɛ so nkyerɛ na me se ne me ma nana me so ahwehwɛ ama me okay enti wa frɛ wo sɛ wo mo hwehwɛ ba bi esika na kɔ ɛfa ɛma enti sɛfo yi a wo bɔ dua to so no ɛyɛ momo maame de no ɛnyɛ abusuafo no ba cho de abusuafo de me kɔ bɔ dua to so ɛyɛ me nkɔmɛ dia enti anya me nkɔmɛ dia ɛdankyɛn ɔba ɛyi ode ananya odi no no wodi ne disciple afiri ye wɔ se ɛyɛ wɔn mo maame de yi a rosu ɛbɔ dua to so no ɛwɔ ka sɛ wɔyi ne ho afiri mu but ɛnyɛ abusua saase a ɛnɛ wudi akwa yɛ registration no mama pacho mitimi kasa maybe so a question maybe say ya na wo kasa me pacho o kasa na adansefo wo ho me wa fa na me kasa ye frɛ no fa abunya Akoma FM ba ko so me bra ba ko odi David one wo mo ho no be ka kyerɛ obɛfrɛ ye ka kyerɛ ye sɛ abusua no ɛna ni nani ni nsani wo mpɛ wa ahoro ne nsa me pacho abusua koko ana wo mo mienu de no wo mo maame de no me pacho no maame asɛm abusua koko no ahoro ne nsa efrase me bele na me pacho wo se abusua koko no manso bia ma ho asem bia ma ho a o se de ebeyi ne ho firi me pacho na me se onua ba ne bodua to so ntia da na me chata dance for ho se adua na onua ba eboye no me wa fafuo no onua ba bodua de to so no abusuafo no me pacho ai wo se nya abusuafo ni nua ba na te abusuafo ya kwadan no enya abusuafo anka won frɛ se ye meka ho ne na na afuo no ya ba Akoma FM wo frɛ me ni me sister se ye nko gina ho ne na na se sa wodane dua na ye nye wonnie oh mama dance for ho mama efuru nani ye abu ewo oba pa oboa na wokɔ na wadi ntina ne wokɔ da dia wɔm no yɛ wɔm adwene sɛ yɛ wɔ fa no deɛ na wei ni daa no nti sɛ mabɔdua deɛ efra no mama yɛ ka no mom yɛ ka no kro wo fia yɛ ba kyɛw because ɛyɛ wo ne wo nua bɛ mai maame asase no nkɔ afuo no a ɛne ɛwo kɔ wo bra na ane ne bɛkɔ because no na ane ne wo bɔ ne dua no but ɛnyɛ abusua no nyinaa enti ma yɛ hunu sɛ me bra na ɔba yɛ na me bɔ dua no ɛna ɔse sɛ ma bɔ dua deɛ me mfa afuo no na me hunu kɔ a me fa so me dan dua na afiri hɔ nti wayi ne ho afiri afuo ni mu ɔba na yɛ da na abɛfrɛ sɛ yɛ nko gyina ho ne nkɔ me da ma mfrɛ mu ata me kɔtɔ ne hɔ me wa fa abunya wo hɔ me bra David no ɔso so wɔ David me ba to yi adabra hɔ mama Akos yes me pa so me bla David ne number wa ha ne number ye ne number bae ne Akoma FM okay me ba chewo say ye afuo no de wo hwe so no de woda no ne ho de ma nyina firi hɔ a me ba cho abusua no ankasa mu hwan ene abusua pani ne me bla no ne de ne ka se me wa fa ewuo no enti wan hwe so ne yenche na abusua pani na ankasa de me wa fa yanso an me pa cho ono ne abusua pani me pa cho ye na asem bi to ye na wan ye de kwada Mr. Frempong wo nya abusua pani mo na na wo hwe koko ne so efudie no na wo hwe so mama Akos me ba cho me passe nke afra abusua pani ba cho yan tre yan so an se chi a ai ni en chire che ono no ye abusua pani a won chire mo me afra ni ehunu because de ko de ba nyina se abusua pani bi wo ho a abusua pani na wasan ko hwe ka asem no koko asem no enti wan na ye abusua pani Frempong manso na ye abusua pani anasa wan me pa so me de me wa fa yanso na ye abusua pani na wo ye de wa ye abusua pani ka dua ne ben ka behwe ho asem aka me wa fa bani wu ye no so wan ko Akoma na ye FM abusua pani se wasan ka wo hwe dua ne ho asem eka me pa cho di tra mo wa fa bani so wu ye no papa wan kwa ye no Mr. Frempong me ni wo adan wan kwa ye ni bi me wa fa no ba no na me ntiapo enti na me ko ayi enye ye ena vezu no me wa fa ba no a ye kana sa so won ka se won ne ko ye no a ye mfre enye no kore Akoma FM because wo fa ba wu a nyawo ena wo na yi wo fa no wo ye ya mo ya busuafo ti mo nyina na mo ko ye ye fre wo mu nua panini wo mu nua panini pa fre na taya wa obe kire wo bu cha na obe ka se eye no so mu ne ko ye ya obe ka okay me ba ebra na ayi agyan enkroma eti ase no na wo hwe ne kokoo so no pato no odidi mambudi
me pa so ye ne no obi ama me obi nti ye ne Akoma FM. enti no obi ama me de no obi adidi so na ne afi adan na monye ne sa papa no obi anidi ne ma me de so enti me wo fa de ne se ye ka se enkroma ne ti ase no na de waye ne se obi anidi ne ma me asase so na problem ne wo de a adan na monye ne sa e ma asomdwe ma fie sɛ me na mepɛ me na mepɛ ɛna meyɛ ne saa adeɛ asɛm ama me ɛfisɛ me ɔfare te aseɛ no no obia no ɔma ntaku me maame ɔma ntaku ɔmu maame ɔma enti na momu nya hwe na momu nya hwe na ɔma yɛ bi na ɔno na me wɔfa no ne deɛ no odidi so me maame didi ne deɛ so ɔmo so didi ɔmo deɛ so enti anuafo no mo yɛ miɛnsa nti ɔmo nyinaa wu yɛ no ɛyɛ me wɔfa no bɛwu yɛ no ɛne yɛ ka sɛ wo hwɛ so na yɛte akoko na yɛnkyɛ na anuafo mienu no obi amfa ne fa sɛ maame fo no ɔmo nyinaa wu enti mo nyinaa mo te aseɛ saa me pa atwa ne yɛte aseɛ saa ne yɛte ne yɛkyɛ okay enti na mo te a mo kyɛ na afɛ dia ne ntɔkwa bia mu Akoma so FM. ma bɛbɔ dua to so ne kɔfa nsɛm mo nyinaa bae na so onua ba no so amodua na anto abusua mama ko me pa atwa me sɛ adansefo hɔ hɔ a obɔ dua no to so sɛ akwasi nkruma afo ni na ne ne nsɛn yɛ enti dua no madane me pa atwa ya dan edua no ma rose adam ko dane dua no esio so no nyina mutumi dane dua no fi hɔ okay dan yemra registration so opani ana won fie kwa ni mpacho wonya fie besen aduosonson nyame ama wadi won kwanna kora aboroso wose 70 years wodi fie so asaya ka ho opani enya fe ne ebetwa ntra kɔ ba bia mesrew asas efuo no ukoyi wo hu firi mu ana wanyi wo hu afiri mpacho me ye won te sɛ afa ne ye be frɛfrɛ nkrɔfo ye be fro bi no be ka no kora no a moto da me maame afuo na ode ma ye me pacho pani ba na wo bra wo yi hu afiri mu because ayi nkruma awu ye no a ye de wo si ana mu de bi asha no na abusua wo ho enu ti ebra wo yi hu afiri bi mu no wo fra abusua ma abusua nyina si a na no nye abusuafuo me pacho de mo ka che se abusuafuo no na nye abusuafuo enti ma mfra abusua no nyina enu na ye me maame de na me fra wo no se wo me di adanse se me nua ba no me maame afuo na de ahye bensam o ka ho nsɛm ti me yi mu afirim na nya so afrɛ mo me pacho mo so afrɛ mo o ya hwan na yi wo ma dansefo wo me pacho na ka dansefo no me pacho bra na ka ma ro sɔre no ntra se ba me wo be se ya bɛ mo na ka dansefo no ho ansakura ya frɛfrɛ wo mo wa akire no na fa ye hunu no kra ɛwɔ asɛm ya Akoma 87.9 F makoma mu nsam maka cho se ye twafa ba bia nya wa asɛm nko ɛnu nti wo de case bia se aba oba ye de ba bia no ye be som na fa ye sese amasomdwe atumi aba fie mama wo na pacho wo ni de say dan na me pacho bra wanim kakra ma me ebra opani frempon eyi ne ho ade afre ni maame afuo ni musa sa woni ne sister nya ho ntokwa no wa fra wo sa dance ni me pa cho me wo fa afuo no ene wo ba Sunday ko siara no papa wo me wo fa mpanimfo ne anim e ho ne yete Akoma FM ene wo se na wo fa afuo no o ne edi ni di ade ene eduabo abema ne nsani ne nani eduabo ne ba wo fa afuo mu ana e ba wo ne nua ne maame afuo no so wo fa afuo no ena me wo fa ne busan se adan na kwaku ye di wo di ade nenne edi ade na hunu ye nti ubetu hu ade so wo so ne de ne nsane ne na afie nsia ma aframa ye nkofa ampa no kore afie nsia ma aframa mo nkofa ema ye kopa ye crash Akoma FM e ka kire no enu ono so call me sister so eho ewo maase kokote maase e de kotu nanum no se no kore didija enimu na ne nam tiye won mu no ye Akoma FM hweso ni yi ne de ne ye yi de won mu no chafa no won hunu de sika no efa onua no mani bi enti no obo odua no e na krache ne gitu mu se ampa obedane bako akupeska okupeska bai wo se afua no afana mi enu ne ye de ya enti so obodua to so a wo dane age se yeye mu bi ejina ho ampa me pentete me famata le hye e ba kokote ho boase kokote ho Akoma FM konfo no wo ena yekoda ne dua no yekoda dua na ne yemfa krache ne nkali kokoo no antini ska mfirima wo se wo ye koronfo eti won fa kokoo no ma no ena wo se na me wuni me da na obla so afre ne se won fa kokoo no ma Akoma FM apani ampa
wa me amfa kokoo no ama krache no ye kakari ni baabi foforo ye beduru fi a ya krache na nyo no ana kari mu kokoo ma mu dada se we no wa me ankari wo se wa me amfa ma no na che se ntokwa ebesi ho no na nya agoro eni ye twa akiri eni ye dikọ baabi foforo kakari ye Akoma FM eduru si beduru fi a no wa fra krache ne se de wakari ye ne se so di sika ne ma ata ne abna mechi watum wo adwo wulosi eni ya so ka kire krache ne se so de ma wonu so a wo so bedam enti sika ne ka ne ho enti duru se wonu mu sika ne ba ya wonu mu kwaje ye no na me de na me kwa afuom na me ni wo eni wo ekwaye ntokwa pa wo ho nya agoro enti na kire na me ba ye na mo amode ko ye wo fa yanso ananim se mo munya asem bi a ho na mo de ko sa na yesu enya bi a ho na ye de ko eni wo fere ye nyina enti wo fa yanso ananim asema ye ka okay enti ye ko hia ho ne ye wo fa nse adai ena mele dodo no mo ti ya mo che na de mo se mo nche ti ba ko fo ntimi ni scan ntana so mo nchem mo bi amfa ne de eni ye che mu no wo no fa ye de ne yesu ye fa ye de enti mi de mi ne mo no okay ebra unti wo fa yitu no ho ade so de obia wo ho but wansa me frɛ wo bia nka nkyɛn sɛ de me na me kan ye o na me de abufuo ne kan sɛ no mo san fa me wo fa no a me san hwɛ afuo ne so no wa meka bibia che obi enti de mumu ne sɛ watu no ho ade free ade free afuo no ɛhwɛ so de ne so sɛ wo suro wuo enti wo madua meku no ye de ye nsuro wuo osoro say se osoro wuo se ntin no anhwa me ya na ne dua no ne otu no ho ade ye so enti ye ne kwagina ho e ma ye kwada ne dua no ofe wa mu kwada dua no ko bi dabi wan ko bi ade no wan ko bi me Akoma FM gidie e o dua bobu ye mu me obi bodua me nyi gidie o enti o ma me afo no da so didi so dabi ade na ne gidie wodua mu na so didi so ne dua ne nti ensema no okeka wo ho no e na ma me said me mpafu no bio enti wo se bia obodua bi na etia me nti na me so me mpe na before wo be bodua ne se na didi so before wo bodua ne e wo me sam na me nim se obodua bi ato so okay akwa me pa che wo ye betumi anya busia pani ba ko no because said yanso ano said asem na se akwa ye no enukura bi ni baby ye ma me rose ana ka wo betumi aboa ye nse adua no wo bo ne sei wo bo to abusiafo asase ni nyame pa che se de ba no nyame ma me manie enti me enukura bi o ho a me nka na me akasa me yefru de ne enti no ma rose me pa che enukura wo no kamie fa yentu ye se wo bo dia na to asase ni nyina so se wo boto wo ne wo ma me ne wo nua ba ma dia so ma rose they say wo na enukura no ba bedu ho e wo so papa mu ka nukura no wo fi ha na fa ye etimi dia somdwe ba because busue ba akoma enafuo etimu wo fankuru me efuo no akasa hwan na ye hwan na dia fuo ne kura ba ye kokoo no hwan na ye wo fa yodi kan ye kokoo no enemu be di so no hwan kokoo no me wo fa no na ye enti wo mo hwan do di kan fe do kojo me nsa de mi pese mi wonu se wo mo hwan kojo me nsa wo okay wo fo fie wo hwan wo okay kokoo me nu wo na kwase nkroma no enso be di wanu so eno no so awo ena me ba ye ena won so ba ye enti wo mu ye kokoo na sase nyina go bi ewu enti eden na busua kakra kokoo kakra mo ye didi ho maso aba na mo frenua ensuo bo mu hudua mo so mu bawu se de wo mo ye na ka mo sa mo ko ade na meba munye ne kakra muni di afo yi so e ma somdwe ma manchiri ma medidi so na afa mu a mo ba akire no na entokwa ene dua bode me mo dua bia senye so odini di ni koye ya ka sem bi eni ho e bi se wo twakura wo ka butua ni nyina bo ma e du ba ko woni ke twakura wo mu ade na wo so du di e koye fu no pani se wo na wo se wo ayi wo ya hweso ye nti wo fra akoda no momudi afo ne shine ma se ono nko meba ensa de shine sa enyi ono nko baduma ni tumi hello mikio pani so ani yo achinyijie bia ba ha na minim se wo pani wo be bie niema ni so ya adawuro ma wonya kataso mu aso bia emfa nkyere ye wa hase ye pesa asomdwe ba me pa che wo what da se wo pani James Kwaku frempon a yede ni si ajanko man se busia kokko won hwe so no wotu ni ho ade so abusia kokko die me mentise so
on share business cook na me de minimum say ato hifin ani pen pacho me pacho Akoma FM ni Maa Akos ni titire mu mayen share business e kan na e ba ko nyem omo fa ho de omo no ya business tani yeminimum but koko asem yeminimum okay nti wunnim sa busua no wo koko bia ani omo wa fuji se ni bi but omefo no ho asem de wunnim ho hwe meboa ya bi minim ni mo prim se no ye se busua koko won hwe so no me yeminimum se no ye omo sa bi ko busua tani ajan kuruma se na wunnim ajan kuruma koko na wo hwe so na bra wo wu ya no why no mo de ma no se wo hwe so yeah, you man, you need to say on that on down. Okay, but you man, you man, but what so one na see on so. Okay, na me pacho one so no won't say bia yes koko no kra ne nua ba bia akobodua to so ama opani from pon buafu say kra de wa hohoro ne nsa de free koko ne ho eno de won't hwe sa de mate onwa mu kra bo amane but omu ko transfer sa se ni wo me pacho aha bo amane no kam yentie ono bo amane se the business koko na da hon onya ba na aba biato so imo ono kife ni nkeni no mpek ya sembia tie offer ni san na ni ni selfie no asra ba ani afisi Akoma FM opa hu biadi. Okay, enti me pacho na what ya no wo bisa no wo fra ni bisa no say oh mo ti be bisa wo bobo wa manye ayo offer ni selfie oh na mawuni. Okay, but osabebo wa obo wa mane so ahoro ne safri ho no wa sa meka nche say e bi abufuo no de ka ye nti sese no wa se akwatra na ade ho na mu ya no ka kire mi se ono kai anto so no sisi obagina ade habo kan so no kai nti obagina ade okay obagina ade so agende me da say opani frempon eno what the ajanso aka no waso wa na bebo na mane say abusua koko no wunua ba bodua to so nto watwe ho enti sese ya abusua koko na wotwe ho anasa mo akasa wunua no koko na atwe ho me ko bo na mane Akoma FM minua ba no Akoma FM e de ma maye a hweso na ipacho Akoma FM o say no bia ba mi kese sia so ni kasa de hia free no ho ana na ode amaye no opani wase wo bebo na mane se abusua koko no wanya abusua koko na mkae enya abusua koko eye me maame afuo ni abusua koko na ebohye ensuo na demu me maame afuo ni abusua nya abusua koko na mkobo na mane ene ya nso anu so ye kan so onye abusua pani che wono akire onye abusua pani se de omu krem se oye abucha penny okay me ba I rose me pa cho baba baje adwa no wa hase ya mame rose wo se ba de toso emienu so no kre na wo ba beka enye de danche me pa cho eno kre na wo ba beka ne sese na fe ye hu ba bia de asem ne beto aduane de wanya abo de aba no eno abawie de akaro ne ebo ho bai entu oba FM wo bo aduane to abusua kokko so anasa say mama kanokra ne kire ne ehunu de yenye ba pampa cho abusua kokko nde mini tumi se mebodua ato so me ma me de ntitiri ne na ye me enti uda so gina bia ogina waba roso da so gina bia ogina okay so da so gina bia ogina na ye wura ba ko ka asem so wono kra hunu se onua ba yi di ne di akwakọ register no woni opani di nkomo me pa cho brana beta bia ma rosi de no wono but opani frempong mema ewo abusua nim adenti na wuji afuo no enhweso ene wu sikasem free mema asem na wode ko hye emma wa winim se ketwai we di oka hu wosa na wode ko hye ne nsem wode amane dia so wo so tumi o de ndi amri ye ne se na ha hye no manfa ma oba Akoma FM mema no edi bihwamo misade ma bema di mihwamo entinu ya madwene se mema edi mihwamo de a meyi ma no meyenu
we wɔ ha na wɔn na mahwɛ wɔn so deɛ ɛna wɔn so deɛ no so no antentam na me kan sɛ saa na tie deɛ fi na ɛkɔ no minyi obi a ma no hwɛ so mi ankasa mi yare o mi yɛde o mi amekɔ kari ko na ɛno no wo fra wɔn ka kyerɛ wɔn sɛ wo san ba bɛ kyerɛ wɔn yɛ ɔbɔ wɔn nyinaa ma ne wo fra busua ne nyinaa wo fra busua ne nyinaa ka kyerɛ wɔn sɛ wo sɛ ba bɛ yi wadwuma because wɔn nyinaa fɛ me ne yɛde afuo hyɛ me ti ase na wo so de hyɛ wɔn nsa ɛna me na me yi wo no enti me tu wɔn nyinaa so no ɛde ma busua na dabi me ka dabi sɛ na wo sa fra wɔn no me yi nipa me na ma yɛde ka ateɛ no ma abuchafo bi ama ne efisɛ me na adeɛ yɛ me sa Akoma FM di ope bia na ade ba mo me no amwa me ɛna me second time amwa ɛna mba third time no mfi sɛ mema na ba mprenu anya adwuma ɛna ade mama nti ɛma no so nyɛ ma me hwɛ anya ye ɛna ma na anya ye na mhye me de me na asi so enti wo ka kyerɛ ma na sa wo do na asi so ba ye ka kyerɛ me sɛ me de me na asi so okay me ka kyerɛ bucha dɔro so de ya ka sɛ ọba sese di aduru ne sɛ ɔpani wɔ mu yi sɛbe wɔ mu bu nwu dɛm wɔ se wɔ ba abɛgye na ade ahwɛ so krataa no a wode di akɔ register no yɛbɛyɛ ne dɛn bɛmɛ na maame meda ase sɛ yɛnua panyini kasa no ɔde asɛm ne firi toɔ ɛna de aba bɛdi ka na wɔka ɛberɛ abusua no hyiaeɛ a yɛde ne sɛ ɔntena yɛwɔfa no anan mu no ɛyɛ mmaa mmienu ɛna ɔdii ka yii wɔ mu ɛna ɛmaa no anhwɛ ne yie ɛna ɔbɛyi mmarima mmienu ansa na deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ mmea mete ha yi enti nya mmaa na ɔde ɛyi ɔm ɛtwa atoɔ ɛmaa no mɔm na ɔyi ɔm dii kae ɛna ɛbaa mmarima mmienu ansa na ɛyɛba me enti me pɛ nso na mehwɛ akyire ama no no ɛna ɛkɔbaa ne sɛ wɔntwe ne nsɛm keka bebree ɛbaa mu enti mmea nkasa ɛna mefrɛ no ka kyerɛ ne sɛ deɛ ɛrekɔ so no a wɔm ɛrekeka no me so matwe me ho no keka deɛ na ɛkɔ so deɛ na maa ne ka wɔn sɛ na yɛkɔkari a ebi mafa bi ɛna wɔ saa wɔntwe no a na nea mo kɔkari abusua ne nyinaa nkɔnkɔ gyina hɔ na mo nkari yɛ ɛno ne asɛm sɛ yɛkari bɔtɔ num bɔtɔ nsia wɔ bia ne fiam ɛna mea mefrɛ no ka kyerɛ ne sɛ deɛ aduro no mentumi nti ɔmɛfa ma obi foforɔ anaaso so sɛ ɔpɛde a ɔno ama mɛyɛ ɛna wɔ se sɛ mimi no wadi ka try ɛma mienu asa try mɛma mienu ɛna mema ba bɛka wo sɛ onya obi ɛmfa nhyɛ ne nsa nsa na tie bia ɔno a ne susu kyerɛ me sɛ ɛnsɛm no kora na ɛkɔ so no ɛne eduabɔ a abɛda so ne nti no afuo no kora no ne nan ne ne nsa ne nti ɔba na waba abɛhohoro ne nsa efraseɛ mebɔ mmɔden sɛ me ne bɛkasa yes wodi ka kora ka kyerɛ wɔn sa wɔbɛhohoro ne nan ne ne nsa efraseɛ odi ka kyerɛ me ɛma me kora me yɛ sɛ me bɔ mmɔden so da bibra ɛyɛ asɛm ɛna aba woka sɛ wodi ɛma akyi ne akeka ne ayi a ɛfisɛ saa berɛ no ɛyɛ yɛ nuaba rose ɛfrɛ me ka kyerɛ me sɛ me nuaba abena nom aba hɔ abɛka sɛ yɛkari me makɔkari kokoo baako a yɛ 100 million a me ne me nuaba ma mmienu akyɛ ne 50 million adie unu nuaba bɛma bɛn me jafre James Cook ane why na ka sɛ bakɔkyɛ ne 50 million adwo rose ɛma me bɔ yɛ ma me adwo rose nso ɛnse bɛ kɔ bɛ nyina wodi wom bibi adwo rose mama asa wo na asoso jagu abusua Akoma FM nsɛm yi mu enti deɛ kɔbɔ ne sɛ eduaba a ɔka wɔ se ɛyɛ ɔmaame deɛ ɛna ɔbɔ odua no too so no anaasɛ mebrɛ so ɛka sɛ ɛyɛ ɔmaame deɛ na ɔto ne ho adeɛ so no ɛyɛ dan na ɔmaame deɛ nka wo bɛfrɛ me sɛ memrɛ mu anaasɛ yɛkɔ yɛɔfa bunyaa no hɔ a yɛka asɛm no wo se afra afuo kwasi nkruma afuo saa bra no kora so na yɛka no na asɛm bi asi ɛwɔ fie a wo ne wo nuanom aside no mo kyere ka so a me ɛna mekɔpɛ ɛmaase kyeame ɛpɛ dɔm kan ho no omu ɛpapa ɛwɔ faase baako ɛma yɛsiesie saa asɛm no enti me mesra ne sɛ ɛyɛ asomdwie ne yɛ nyina yɛpɛ sɛ be watimi waka me no ɛmfa hwee ɛma enti won hwɛ sɛ deɛ bɛyɛ asɛm no yɛbɛgya ne aka enti nka ɔntena se na ɔde yɛnkɔ so ne yɛnhwɛ afuo nante saa mekade a sɛ ɛnka sɛbe ɔbɛte ase ɛnso na ɛnam sɛ akoma no ne abufuo ne ɛyɛ so Akoma FM ɛma amaka enti still a wɔda so ɛbae ɛma ɔfrɛ ɛma ampa okutu ne ho adeɛ so sɛ yɛ ɔmaame deɛ no ɔfa sɛ wutie sɛ yɛ ɔfa frɛ mpo sɛ wutie deɛ yo sɛ yɛ deɛ abusua de na dio ɛne deɛ ndeɛ ɛkɔ so nyinaa no emu bia ne hɔ a
wɔde ne ho bɛba mbio nti obia amfrɛ no ɔma wɔne kura sɛ wɔn maame side kura deɛ ne efie bi wɔn fie a wɔn asi ɛyɛ ho nsɛnsɛm ma ba yɛ nyinara ma obia amfrɛ no nka hwee deɛ bɛkɔ so ofie hɔ bia no obia amfrɛ no nka bibia ankyerɛ no ɛna agya wode ɛhyɛ ɛmaa yi ɛnsa ɛna wɔn ɛyɛ wɔn adeɛ ɛba bɛsi nti eduaba no kura na wɔka no mekaasa baako ɔbaa ɛmaame ne kɔ danti kɔnfoɔ baa ne yɛ hɔ ɛyɛ mmea me brɛ yi sɛ yɛ kɔhwɛ sɛ deɛ ɔbɛgye saa brɛ na adworo so ɛka ho na ɛno no so na yɛ hwan ne na yɛ sɛ adua no a yɛka ho asɛm na adua no adworo so ɛbɔ to ɛne ɔmaame ho deɛ so nyinaa no ne nyinaa na ɛka ho sɛ yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛka ama biribi afiri hɔ danti kɔnfoɔ danti baa ne yɛ me ne adworo so ɛkɔ ne hɔ ɛkɔ bisa deɛ ɔbɛgye nyinaa efiri hɔ na yɛka sɛ ɛne yɛ mpɛ sika ne yɛfa nkɔ dane no ɛna ɛkɔba sɛ da bi me mfa me bɔtɔm sika nkɔ dane obi aso mfa ne bɔtɔm sika nkɔ dane enti sabio ɔfe ho nsuo no ɛnoa bi ne yɛde no anadwene enti saa na te de a afuo na nam so ɛma aduabɔ baayɛ no yɛmfa mu sika ne nkɔ dane ɛna kɔkɔ ba sɛ ɔhande over ɛde ma ɛmɛ yi a yɛkɔ ɛkɔkɔ da wɔn me kora me manko bi wɔn ɛkɔ pay sika kɔ dane yɛ sɛ de wɔn atoa so ana wɔn akyere mo no okay enti yɛnhwɛ registration no ho asɛm yo me da se registration na yɛka no ɛnam sɛ sabio wa ba sɛ wabɛtu ho ade afiri so na sɛ wa hand over e de ama ema no de wo mu pɛ bia wo mu enye no no ɛna sɛ de me nua akyire mu sɛ wa frɛ ye nua ro so sɛ ɔmra Akoma FM wo mfa no ho nkonkohyem sɛ de wo madika akyire mu no enti me ɛna ɔbɔ ma nam ka sɛ saa brɛ so no na aban no register sɛ de ɛbɛya a wo mu benya enuro fertilizers ne ade agu afuo no so enti saa brɛ na ataa ade ne din akɔyɛ ya maame fa ade na fie nsia ade no enti na enkoba sɛ obetumi asa de ne din akɔyɛ nkoma de ama na yeye ɛna saa brɛ na ɔken no ensem bebre akɔso a ɛnam sɛ ya wo fa ase Anthony ɛne enua ataya ne no ɛhwɛfo nso a ɔdi firi wo nsam ne nti no na wo mu so ayi wo mu nsa ɛwɔ ase ɛno nti no wɔka bibi sɛ na mebre ka bibi sɛ ata no ɛwɔ fie ya mo na mane ana bibi saa no ɛnte saa enti koba na mimpo ana meka kyerɛ sɛ abana sɛ wafra adwoa no ano so na sɛ wɔn sɛ ɔnya yɛnhwɛ ɛma afuo no ɛnsɛe na wo ka kyerɛ ne sɛ wafra wafanso abɔ mane wo mu so me ankasa mefra papa yi ya bra yi ɛbɔ na mane ɛna wɔ sɛ wɔn de sɛ afuo no efie no ɛnam sɛ wabɛhohoro ne nsa nti no wɔn fa ho ne de wo ɔfa frɛmpo a wote ɛgya frɛmpo a wote ɛgya frɛmpo a wo so wote wo nua yi frɛ wa na wa frɛ ye wafrɛ o kasa no afidie ne ma me wafrɛ o me mama coach sɛ wa no kura so wafrɛ me na me hye me yi me sɛ wa kyɛ kamede ne ba kamede abreko bi ba yɛ dai sɛ no kura so wafrɛ me eti tro no mu twa gu mo so tro sɛ bro ka sɛ me yi ma me enu kan enya no kura we fra bere abranche anjo obeka anto no oni ana ataya so yem fra enti wo ammo wa mane enti tro na mu twa de agu mo fa so no kura wo ka tell ai abena tro na mu twa agu mo fa wo pasa mo fa efun ade mi na chamisa na sɛ wo si yɛ regisa na ɔbɛbɔ mama nia na m se me regisa yɛbɛhwehwɛ m sɛ sia ne yɛhu baabi a nokorɛ mepatɔ meba yɛbɛhwehwɛ m sɛ sia ne yɛhunu baabi a nokorɛ no ɛda na woka biribi wie na afei yɛmeyɛ bra so bɛtena ase afu registration di a woken ma me wuro so ma me ne wɔnkɔ ma me wuro so na woyɛ no mete akonya so me ho wo so ankom na nyina aduabɔ wo na abɔ yɛ afei wo na wo se wɔno a wɔhwɛ so ɔboa na wayi ma no wo se wɔno a wɔhwɛ so no wo se wakɔkɔte de ba de bɛyɛ 100 million afa 50 million afa ama wo afa wo nua so afa 50 million adi ne nyina de ntɔkɔ na ba busua ne mo meba wo be ya no se na obi ampe 21st cycle na siateka expert ene wonom ene diafuo me na me che kokofuo yo
Sciatica expert no say what to ase na ju dwindwindwin kwasu na ase bomode no fo ani che 21st clinic expert wo ho a wo mo sasa yade no eno kra ton konkoda ene yade bi afri wo chi nwie so kosu na mo reso yade bi ada no Goliath na to so no kwa 21st clinic no omo David wo ho wode ta bo Goliath ane say yade ni nyina herabasa etopia fajan efidie wo wode ene anya asam keto say abo ne ntakra ene ma no ho ye fendi omo fidie no ne wudru ho a wudru se ayaresa de wo fa no kwa 21st canteen 7 am pepe na aduana you ready and kai do me market video dynamo osmenie Kumasi show overseas ucha for radio wo mu krabata ba ko ho so nyane tachi ma go so eni se hwe wo mu sante no age wo ba bi anti friend 21st clinic e was 0540 311 311 0540311311 21st clinic no sciatica expert ampa na wonim mese wada ene mema no amaba da bridge na mo dom berego fan club no enei mo nkwa mo awa fama ye mese wada de mo hia nie eye East Herbal Center dre ye ne wade abadwa so a mema ne manyina etu aguso no mo fom sebrato eno ane bestman capsules mese wada bomode na ma wonsanka bi wo yo ba na se wo kunu ne mema yemo no ekofom afa nkwadi nkomo obabi enipa nim gwase ketewa bi ukwa no akoto bestman capsules wo dia present na fe wo dia Akoma wukunu ono mu a case close bibia dai so na ye cancer ewo ne be memu cancer ewo prostate cancer na sabia so sabia nyado cancer ewo ne hwe ono mu a eno so ono mu ebeko Daniel Bahab me kwale na aka Mr. Ubenya bi East Herbal Center was Hum Hansa Street Freno ewo 024 0208 288099 0208288099 nama wonsa enka bi Sub Solutions Limited and there was a bombardier nebra said ye tie bia no where wo be call Romania and afa Ukraine Czech Republic na won so wakwa ye adwuma ensa no nwuma bia wo no Sub Solutions Limited ensa no nwuma bia African ken kwese kenken wo de bombardier na Sub Solutions ye de wo be kwesa say enwuma mu kwan 300 and na bia e wo Romania Ukraine and afa so wo say wodi wuni san nyuma bia wansia hwe e ma ne ha wo so ba ye be hunu kwane ye be fa so be boado wako nursing training no opportunity e pie mu e wo Europe enu ti bomodi na fresh Sub Solutions Limited sisia ni ye fa wonko fresh 0507 835 0507 835 na ye fa wonko ka fefe wasetalala edre nei agent ha eno no mese wada bomodi ma sanka ka fefe capsules ne bi wo ye be ma ne nei wo tumi se ensu fita bi fro be ma no ba wo dwo so a eye wo ya no afa wo sese de wo ka homa mu soro wo dwo so antentem ni titro anajo wo be ma na de echa ade se nyina no ehi sese aye ketekete se nkuruma afa na efifiri ba wo ya ga fefe capsules oba lumba bo ni wo se de adepa eje ade efa kan se ebia na white wakoso yakuma no no elastic no emu ebie enu ntime se wada ama wase sebe ayakase esasa egu okurugu ho me so woni feelings wo ya ga fefe capsules be ma no oba no munyina mukohia mutum sampa feeling kum feeling bam wo bia edge ne de Daniel ba kwale na Fred Mens apidank e won cry smart de kinso ka ba won cry smart de bobo asese wa he ba mampo Jodas mas kono ngo wusko bi e won kokko e ya fra madam kafefe Harriet e was 0207 183819 0207 183819 na onye wo so na mom no Alaska Star Enterprise de wo bia nim se koba no original wallpapers ya wo mo eye number 1 e wadum e na make sure say me to guarantee e fama wo pe wallpaper e wo salon wo barbering shop anapokra say e wahimfie ho baby office baby a studio no me say wada winya Alaska Star Enterprise original wallpapers no ebi ye wo kuma se Mrs. Anoche Plaza ye be Plaza yeah for Alaska it was 055 4114878 055 411 4878 na just say yakone mom ye 3p or 3p abraje se 3p Eric Ahinkra se 3p Hega Bema se 3p ene na just say Teresa Boat Makuku a wonu nyina se 3p dia na just say 3p garlic mission wo woni mo say just say aye opreke se janedu we just say wo fiti kuroti ana no agye nkrofo fie mu enu ti ba sanka 3p garlic mission bi wono no mu a yade bia betu afri ne padua ne mo wo benya bi odane ye ba Mr. ba kwale na apidan kinso ka ba angelos Mr. Frey 0248 928824 0248 928824 and 0201 000021 3p garlic mesha ebibidrum ho pam jene TIMA ayatime about mesha time about center and a dear yaba malaria ya de wonu ato a wontumi ne du bedidi na
face so won wonam ya ni nyina bekọ na je say TIME na KNG Herbal Capsules na de wonu mu a ebisi immune system no enu nti ema wonta nyare kora na imroma bi General House atonso na akwa janhye kwalo na ka ba da ne ba Misty PFA have made also chemist Apidan chemical herbal shop ubenya bi frɛ 0244417669 0244417669 therefore mami hwa me wona menye nkrato omra na meba yewra ba ko ha ono so de ne de beso so na fei abedwafo abam ni yajeje na yahwa sesesei no yenua ba no ya papa se ekura meka na so manwe me no meka ye masansan enu ntimi behwe mefo so a ne yehunu de beye mekwa basese a amanfui malaria twa ye bohu dawro atano a kwashini eno ebucha awo no a wi ano no kofa bra meka o kajem je krata na yira enti wan fa krata na mame eno na antimi da amam de ba akoma se amanfo mo ane anhwem so no akwada no wo twumi so di abusuafuo wono wodi to so a on kame enti na me de me shiri bi se obeso obo abusua no kro no eno nti na wodi di ato afuo no okay me da say enti openi James Kwaku Frempon wo se wo wa fa ya fa ne nkroma wono ene wu ya odi ni si wodi wu si na nemu me edi me si na nemu enti wo na odi na ade me na mdi na ade enti se de wo na abusua ne bibia hye won sa wo hwa atoto Akoma FM wo wa fa no ebra wote ase no a na wo hwe kokoo ne ho niema ne so no wati me waka me ne me ntime ho ase bi so re ya na manso da so manso bi ana so okay se wo fa no hwe no na manso bi ana so a adan na wo de be hye wonsa manso start eba kokoo no ne ajapade ne so wo de be hye me nsa na nka wo hye me ye ne se anka ekwan anu wo fa no de ye nam so se wo ti kokoo na wo ma obi ano ka wo che no ye but me man pɛ ne saa wati kokoo na no anya dan o ma obi ahwe no mo obi asika wonu kwa na de hye ne boto mu die wonu kwa na edi bo ne ho bra but eno kwa no entokwa bi ansore wo so da bi entokwa bi ansore wo so good enti ade nti na wo a wode ma wo na sabia son sem ye gado facha me na wono de no ya dufuru pe but wo no nya dufuru pe wo bedi dia ma obi anya bi aden wono ne time manso ansore na wo wo dia ma obi anya bi ade manso ansore wo wudie mu de ma ne ba esa ne se nipa mienu a medi ka de afuore hye wo mu chase wo mu hwe no wonchu bi bam Akoma FM wo ne se wo mu ekari kokoo no a ye de bi fa ase ye ton bi di ni ade eno na me se de sanete de a wo mu nyai ekari ade na wo ntime nkwate kokoo na afa wunya hwanjuba emu cheze baby na afuore wo na me ho dodo me nti na nya ade a samle mechimi akọ ekura so se miami kokari kokoo na nti na ma me de ehye wo mu nsa me dan se ebra wo wo fa no nkroma wu ya wode wo asi na nan no abusuafo no so obi age wutu mu kama obi age mi tumu ni me wo fa no emma ni ade nyina age mi tumu okay na ebra wo nsa wo ho dodo nti wuntumi nkwa ekura ase ho na wo nkwate na wo de hye enipa binom nsa no mepache wo mu ade hye wo mu nsa no mabusuafo ni nyina hu se Akoma FM esi ana so bentensa mu nyina mote ase ma obi age pene adano a edi ade no a adano a na me na so se enipa mienu se wo mu na nhwe enti na wo so mo hwe no problem be na ba ho no omo hwe no se omo ti kokoo no a omo na kwaji sika kwaji sika na me se omo nkan enipa ni nyina enti di obi abenya no se bi na mchiminya okay ni enche na ni chemu ni ade no na afi abuchuafo no bi ye se omo ko kari kokoo na se ye bag na ya omo chi bag mienu na na se me mpeka sabia omo nyai kokoo ni kari ena mi yi ni ba foforo ena o ye no sa ni pa foforo na sa yi na ye hwan na hwan friend ko bebe di akọ ni ba ko pe na mi yi no okay enti ono so anya na adwuma ye no side the hwan na besi anan won so anya adwuma ye me di ajo rose ene abra kobi okay ene echi anan enti abra ban ba ya wo ba be register kokoo no Akoma FM ni din ko register ye no abra kobi okay abra kobi ko no wan kan kire wo se wo fa ebia se na me ko okay enti abra kobi ne de modoso abra kobi woni we abna yamwa ha okay ya da nyame ase abna mame misa ne wo wo fa eken se wate me pa so ye no kre me pa so no kre wo mu nchiremu so chiremu ka no kre na wo mu na chiremu na fe ma ye nchiremu no me pa so ne se afuo no ya ahodo me yensa ono maame ne di ko maame wone de
ana me so me maame wo ye de ana me wo fade no kasa ana me wo fade nti me wo fa ne wu ye no ana ye de me bre tena na na mu se won hwe na fa nu mienu ye nkwa chefo mfi so no maame wo bi yeso ye maame wo bi nti ba ko de ye nu mu mienu edia me wo fa no maame wo bi mo so maame wo bi mo nya mo mfiri ye funu krom me pa cho we me maame ne wono no maame ye ma enuafo Akoma FM enti ye de ni atena na mu se won hwe na afuo no yempi nipa ne yankwa nkwacha na yemfa ya fa no mo so mfa yo mo fa no wo ka kire se ye chemo edin papa mo bebe nti wo me ye ncha afuo no enti wo yi Antoni no ene ata no se de wo kire no emo mo se wo mo hwe afuo no so enti wo mo hwe afuo no so akodu mpempen so baabi ana wo nua ba adwo rose ebobo dua to so se ye cha sika na ono ne fa no wo mu nya bi ni ne bra ne ma wo mu bi ena obobo dua to afuo no so ne bra ben ne bra yi ma wo mu bi mo ko tina mo ye bibia na mo che sika no a wono se ne bra yi e ma ne bi me pa twan wo mo no fa no wo se wo ono no onya bi ena obobo dua to so entu obobo dua to afuo no so no e wo ma na me wo fa ba edua no bo ne sen wo se koko sika no onya bi ni enti ensuo no enhwehwem e ma no ena obobo dua no enti wo ma na me wo fa ba e bewu ye me wo fa na wo ye afuo ne bewu ye na me fra ne se bla wo fa ba no ba ko enti ya ne dan wo se won de akwasi nkuma ma asem de won fa ho ba ko we na se duabon na ne kum na me pa so da bi okay wo se akwasi nkuma ma asem won fa ho na me se wo fa na kwa ya afu enti se de bewu a e kwa ba na wase fa so wo se won de ho asem de nya na asem mini mi sister ata na ko pa ebosia ene de kwa ye akwara no eyi no firi ho no enti wo ma no sa be fra ye me wo fa bunya ene me blood David ana wo no anuafo no miensa yeso anuafo miensa ye nyina yekohia me wo fa no fie ana se mo be ka kire me wo fa no se ena afuo no ne nani ne nsanie wotu ne ho afrade so me wo fa afuo no koko no me pa twan ya mo che na ho asem aba na odua ba be mo no me pa twan wotu ne ho afire so ana mo fa no busansa na ade ntina wotu ne ho afire so wo se me de metu me ho afire so enti me nua ba bodu ato so me nya na me ma bugu nti metu me ho afire so na me nani me nsanie afie nsiama aframa mo ko fa afuo no de mo be ye ne bia no mo nya no eya no kura enti ma ekopa ye krache sesa na tie de ne wase dua no ye da no firi ho enti ekohunu krache no ma krache so kohunu sister adwoa no mi sister no roso no ekohunu sei asem sei na abana ne ataka kire me na ye te sei won so kire mu sei ye no kure na ya no nso di bodua no fi se kokko no wo ye te kokko na sika no wonya bi ena me bla krache na ye ne se na sa na tie de wo be pani pa me ada ne dua no wo kopa mai no obeda ne dua no edu se ya kwa misisa rose no se ya yanka ho a dua no na ne da na afuo no nyo no kwa na afuo no ya ne dia ya afa nu mienu dia nti se ya yanka ho won na ne dua no ti misisa ko gina ho ma dua no mo ko da ne ti ada ne dua no wie na nhwasuni no ati kokko no ena wo frɛ se ye mra ye nyina ya kwa ne de kali kokko no krache na nya sika ama ye na adwo rose na frɛ krache ne se so de sika ne ma abana ne ata wo bedam na mi stand to so afren so de sika ma abra ne ata wo bedam na mi se na wo ma ko dua ama wo nua be ma wantimi anya dua no ho adwuma wo so ye panyini wantimi anka dua no ho asem ye nko pe bosia nko da ne dua na ati kokko na wo ma ye se de be enti nyina ko hia krache no office eni nukure ni eya ntokwa pa wo ho nya asem gotowa enti krache na face kana ma obi a wo se ye nko kan asem ye kan wi a o de sika be ma ye enti adwo rose no ne me blant won yi ko me wo fa yanso a ho ye abusua panyin no wo ko no ko to wo nanim ana me wo fa ne frɛ yen enti akwatena ase na mo fa yen sika no yen kyem obi anfa ne de won pa de ha baba dada de nyofa wu ye no emfie du ba ko ni da bia ye te ye kye na afa de ohunu die enti a wo se wo me yen kye ana ye chase kan ti ye chase kan o ka che se na free na krose kokko ne ye kakadi a yen fra adwo rosu ne ye so yen ka ho ne yen kakadi kokko no okay no obi ani hunu mu bi pa twan enti du ho ne ye fra adwo na no wa fra hwesu ni na ka che nse ene abana mo nkora mo kakadi na fa me de ye send me enti da bia sa na oye ebepem sa amiri enti akrata no so wo ka se medimedi akoye e ye no kore Akoma FM ya fra no wo se won de ne nani ne nsani 87.9 FM so Bible Center and our Sebra. Achafo ba Sebra ne be hu no. Se wo de wabubu da ho e bia na adwumade am wabubu ana kwanshiampo. Me se woda am wabubu da ho a ene ye na mienu ye nsam ye no kra ye hu abrabo ne so. E sika ye no ho ayeden adwuma ho ayeden. Enu ti be so kwa achafo ba ho na nyame adom wo se ye fa hama ne sa yade. Enu ti wo de hama ne ka wo se de tie bia no. Wo be sori agina wana mo mienu so. Akoma FM Bible Center achafo ba no no. Sika kitu bi no obaji wona enso wo be mo asori strogonoria
diarrhea anasa edam efam ya de stomach ulcer be ma wa yam rampamu wo kwa chefo ba be hwew wo dress kro e wo ho wo male and female wo do wo se age to ni ehwe wo beju ato ahwe kopim so ho beto wo ba wo de poma na beba na so wo to na akwa be wrefi wo re be fu poma na afi wagya no ho kuma se ye wato so gogo he ya ye ni agogo hospital no e na eben tema come to 16 ye wo losh bi ye ben Bowers Club fraction 4 bar e wo 0244 083 482 0244 083 482 abena what do we dear register okay ye papa friend Paul na de ma wo ena what do we dear register according to wo omo ba register no wo na mane wo sister la ne bono entonium we yi nsa sai ena registration no ye register no ye bisa ansam ban Akoma FM me din na me twere me ka me din mo twere ena we din ne dia biem ena mo bisa asa wu ahwan na ebedi wa de ena me se ye abusunya japade okay enti se wo fa ikura se bibi se ya wonim se wono na agya nkroma de sin na so enti ade na mo register no wan ka se bia me wo fa bi na hwe so na me wo fa no ensensem nti no se me hwe kire kakrama no wo yare oni ha enti me wo fa din de James Kwaku Frimpong ade na ade udi hye ho no wan fa wo fa di ama mama mpacho so no wodi ka aka se ono afu no nya nasem ni nani ani nsani nti won fa ho ene wo amra kra no wo ka se ye friend phone so kra nya de so obefa woni ka kire enti di enti mom ena wo akoda no sabe wodi wodin ena ekọ register brampanifo ebi nso ewo wanim se wonu yan impo na di ne di ayemo maame dia ye wo mpanifo bebre wo ada na odu tumi mama so wama oso mfa ni din mo frɛ Rose Akoma FM Rose yasi afrɛ o wo so wo fa di wo di bra begyina obi ade obegyina na chi akasa bi ade obi achi kasa yasi ya frɛ o ya frɛ o because last year kasa go fidie ni mama ya frɛ o last year akokali koko no entokwa ba so no ye chesi kan nyansam keto eno de ma me kwa na me ho dodo me ya kan nyina so ma na me kon papa enti ya frɛ o won frɛ me abena frɛ o man pa cho wa me do nyame so wo Maa Akos abena frɛ me ba abena frɛ o won frɛ me ma ko wo jede ma ko me do nyame wo jede me do nyame wo nyini sa samu abenti de ma ko se wo ko ya me do nyame abena so wo so ya fom so anti me sali sister ti so a me mo nche so fra me pa say yesi eguafo no so nti me ka na no register me sali si ase aye ne nyem ntontwene abena wa ma wona me ya ka wa no aka bi ma ye hunu sa wo so fra no wan fra ma me fra no so abena ma wo so sani step na so fra no ma to me fra no abena dia na wo di twetwa wo so fra no so ma ujide abena me nyuni ma pa cho ya wonim di enti ameka sa me nyuni abena wonim di enti a mampa cho no because who crowd and come say dan uni asem bebre because opani ya na dia hye wonsa so ahohoro ne nsa but say me be say say registration no omo failing ne sai na wo ka che me say edinku an wo no je kwape me say me ka say e be fra Greek officer bi sa no say wo mo register edinku an wo je ana asa obe ka che me say ye bi say next of kin no why na wo de ne ye fafuo no na me se abusunya nya me nko ame de enti abusunya wan di ni wan di na aboboy ana wo ya na abusunya eno abusunya nko okay good wo ya na abusunya nko ame da se ye pe my yen forms no register paper no omo register omo de ma wo no ye je man pa so ni ha ewen Akoma FM abna eya den na yira ye abna mama mesrel eyi me nua bema menua mepacho bomodia na ni wunua brankasa mempa asem we ye abusia me ni abusia ne mu asomdwe ne ye pe afuo no enye abena odia wo bra akwa hwe so bi ansa na wo so ba be hwe so se wo so na akwa so asa wo bra akwa hwe so ba menim sa enka wo bra be edi ne din be register enti mesro papers no ewan man pa so me eya dan na yira ye afra ne mentimi abena eya da bi kasagwa fide mente won kase say eya da na papers na yira ye ma pa cho mi abena you will produce the papers I'm telling you and say baby apesa me fan kono mejina abusua ne mu na me de ko produce the papers you me pa cho wo waje pade dada da bi e so bag mu e se wada ka mu abena ayira man pa cho mi mo register ya nya fie sen enche kura enya sen enche enya ayo enya sen
About 3 months. 3 months, 4 months. 3 months. Papers now, one ready. Abra, you will produce it. I was saying, Debbie, sister, Mammy Boomful. I was saying, information. I was so next of kin was so next of kin. We know the yeah. Now you are the owner of a phone because who do the yeah? Abemuna ye owner. Now, your baby says next of kin, ye wine. Next of kin, who would you want? Why in a shadow? I was saying, you would you have shed in a yeah. Tall. Nyangode obi ani wo fa so but 3 months papers sister we ye careless said dean some people say here we no 3 months anyira mani nye sister you will produce it, you have to produce it and you must produce it. Adena wo yesa abena mama adena wo yesa mama to me abena adena wo yesa ya do be gina baby o I'm telling you there be anye ho wo yes ahon no ana mebo ye fa abra anye ho menu apene wo na abra di wachi ana say wo na abra ye dey mpaso ne di machi me pacho eni wo nua ba ne nkasa ma eni wo nua ba ne nkasa de wo kan no mete wase but ni nyina mu enkanfu ana me kire say me no ebra ye nua panyine efre me e de sa asam no tu manim say me ne ketuwa yin kasa no anamo bi ese mituna ne kasa bia na yaka still ano ho ne hunu se paper no ose ayera o na debi na koma na si ena ma me mitu anamo se ene me amekọ extension office ho na makwa akobusam ehunu dwumadie no na no so na mitu ho anamo na me gba amane se wo mu si nyame ya adom a by March wo mu besa aba ye registration wo de anya no kra na se de ye kra ye betu ya na mo dada wo de just okay na Kofi Asante wo hoy ni wo mu nyina wo hoy de agree officer say ye china na wo se ehunu ni ehunu sa de wo mu register no abena aka no kwa wo ba bi tira mmani abre no sa so me maame mama brafidie ye ho mama dabi wo be bambi pacho mi ko bi man ka bi ye tire se be banyansafo no wo bi akasa wo be ka dia sa ma bedwafo abem mama debia me wanidie me dia nidie ma panifo bia wo register be pen me bisa abena say ye register fu a ye gidien wo se din nko a ye ne hwe abena wo dia ne ye gye ye wo se mebu a on kama mentie wo se ye gidin enko a me be bisa say wo no wa register bi da me pa cho dia asem na aka kire me kama tie fo ntie me ka say me ye twire wudina mama stop enfa bibi asoso bi me mpesa dia me bisa wo se wo register mo ma me dia no so dia ne yaje wo se yaje wudin ko a meboa good na wudin ko na yaje ye because abuna ka se yaje din ko anti wo so ka se yaje din ko a me one next of kin wo ho a se wo do din register ye no wo ni ho a sebe wo a ye hu se wo de asase no anafo na ma ne ba me bisa wo so se din ko na yaje asa ne be kire mu kire me asa me bisa abena biem a wose ya anye din kwa na mom no ye bisa say woni ho ahwan biem na wo ho ne o ka asa busia adan mo ni ka kire me first adan one ka kire me say kama wo register wo de no o me se me nua bena ka asa wo boa na me ye gi me din ye bisa say me ni wa why na wo ho na me din no hye say ho sa me de me ma me de e wo mo se ne nyina ade koro na so obi anko ne de enti we no abushia de afana mi enu nyina enti wo ntimi nka se na enti wo dia no se wo se nyame fa sama asambone kwachiri ba se wo se a wo ni wo bi a wo de sa wo ma me de na ja no oh sa ne se wo bi kura ho a eni pa no no nko anya wo ntimi emfa enti eno no omo bisa wo registration ma na so wo ma misa de mpese mi hu no mama wo mu bisa wo registration mu anase wo ma bisa me mpa dia wo ye menua enu ti ma me nka bibi nkova no mechiri on wo nua be me wo se wo nua ba ne ka se ayera no wo no ankasa ko agreke officer ho ko hwehwem but wo de wo so se ya gidi nko a ya sa me ka di na chi na mo won we de mpanimfo a won na betra Akoma FM na di no me so me ma no kure na di so man ka no kwento wo so nka no kure da ho okay sana ni pa ka wo ka no kure mama ni ehunu se wo mo ye dabi o mo ntime nka no kure no efe efe
some of them penning for none no could have hoping. Now one fan no could not tell you no could have. It's no crab now, or fan to baby. I say, what would you have with a few? After naming me, yes, I said, which I said, Mamma, I'm here for an abode, and I'm here for the Miss say, ya could have you, I may come with my tiny mama. And the Miss say, I don't go down to Moja, a charcoal. Your charcoal. I am disappointed, I'm with you, Mama. It's a woman no crying in there. It's a mammy Rosin in the Mr. Frempo. Mamma no crying in there. Mira, Wadaroma. Won chimu no atoma sumpa me pacho mami rayi meka na dia kakra ye wi a wo bese yaba nania sabe dia wo ye ye no manager ho na sabe kama okay e me pacho bra e pacho ma Rose o nua pani wo ka no kra emfre onua no ye mu cha Akoma FM ye na ona tifie no a o ko register no Akoma FM o ma me ono onua pani wo ma me papa ba ya wo wata no o kan o be ma no o fi o mama ko won friend na mu cha no o ba ka o mu ti ba e na wo so ya bu shepen wo ti si asam Akoma FM wo ya bu shepen Akoma FM wo ya bu shepen wo ti si asam ana friend e na wo kan ko la obi so be kan ko e na mo e bi ja fu no ba e no me pesika sema na mo pesika sema kama ba nya obi Akoma FM e ba e no se me pesika sema ana mpese me na mdia de ana pesika sema an kama ba nya obi a Akoma FM Akoma FM Akoma FM Oma me dia Akoma FM Akoma FM Bema mu kaka woni mo fa ho ne sen kama me de registration na ne hia me san say we are yamon ID card te say de to aba no voters ID card o picture wo so ne de e wo ho me yira na kaminji bi aba say me pa bebra ya ma register kaminji bi aba kire wo ye wi yamon card te say de to aba no wa je ne de ya wano me fia enam say me ba tie de ntia me so wa je ne de ne say me si ho mafu wo ho me ko ho achira 2 weeks me ko sa wo mo no am register ye ni nyina adan me hunu nipa be se Akoma FM akwaji ya ID card ya ye di bi kire me ya me hunu ye enti sa card na e wo ho ansa na ye ntina ya wo picture e wo so okay ya wo ma kire se selfone na ya register na wo ya ma wa ID card se or ya kali sa ikoko no a se wa card na enkura wo no wo ntimi emfa aha won't me fan koma krache se wo enti wo card ni kura wo se card ni kura wo na wo tumi se wo di koko no ko share e ma krache kalima wo sasa wo de ubusa agrek mpanifo na okay enti now se was papers na yira na se ne card ne so ka ho na yira na wan ne be kwa kadi koko because on kura papers biem eno ni asem no se eno ni asem no na me frɛ wo mu nyina me wo fa no me se mom yentena fie ne yenka asem no ofie so me bo mo nkasa me boa anya no ho asem na ade baaye anya no ho asem na abeka se yenka no Akoma FM yenu am ho asem aye baaye me bia yenti ne na wa kai no na wo beka se me ye wo fa se na so no ko ho asem na baaye e be gina na se ni nyina ka ho na se no wa me nyina ka ho me ka kira mo se obi aka na de wona ko memo me ka kira mo se me ko obi kasa bo we de me shira mo me ma me ne mo me wo fa ne mo abusuan ne no so nchene so emansia ememanum efiri wa aba wo fa asiefo so ena wo fa asiefo me na me ye panyini enti asem bia beba abusuan Akoma FM yentena fie ni enka kika bia ma de obeka se obepene ebe pene de okase enti me de me asomdwe na me de me bia me de nam enti se me ma me ka se enkrata ni nyina yera be se bo me santam ene card no so sanka card na enti me nyina sa se bia asem no kwako o ma bia firi na ni a kire me am se no se opani frempon ni nua Rose anka no kora se aya busuya afo ne bodua to so de a
ene wo mo so ye de sika to mo mu kura no a wo mo so ka no crese papers ne wo ho ba ite for de akwakodo no ene timi rapagya mo na menye madwuma bi mresese ameba na yase ato asam no so ne akonclude ehwehwe mu wom abena bomode na trase na fa kwa adwentwene mu na fa ye ba be wi asam no mini aba fefe Mame. Na pom to say you. Yo, na wo by na doctor say. Doctor say the doctor say no. Currency ventures. Ye ko Nigeria say ye ko Abidjan. Ye say ye ko Abidjan for afre. So wo mate adwuma ene currency ke ye wo Ghana ha. No wo mate see adu Nigeria lata. They say na Abidjan so de no wo mo bohye. Eti ye mfaduro ni bi mra ho. Okay. Esan say infections ekum nipa ma wo Abidjan no enye infections Akoma FM na yekese adoso wo so bomodene na nuro no wotimi eye dodo se be ye bedru ho na Abidjan fo na eto ye nsa de frɛ ye yo na te Ghana ha na infections adokoro wonu wiase no nyina enko ade so yese bebo dan frifie what's the oil bebo dan frifie enti no wo se ye som wa ya Maa Akos so wo ba ku mi o na jai enti no che se no ewo da wo bo e na me de eba na ye kana ye de obi be bisa se drum edru Abidjan no Zahara mesha e na fe Zahara G capsules omusa ka se enuro no yese mu no ne mfa nso mfa nom na wo mu no mu wiase omba o mu hunura edru a ye mfa nso mfa nom ni sa dro bia ide so na e ye dro no ye ntafo o mo fon so de o mu kobom kwasem nyame hira wa wi yi na che se abusuafo no e Zahara mesha ene ni G capsules na capsules no ye de ne mesha ne na enom ti adro de bia ba ye ka se infections enfa nso mfa nom na wo de mesha ne nom capsules na e nansa sayensa emushi se tata papai efi ni pedua ne ani sa eye oba wo nsabuo e na esisi soa e ba nanu nansa na twa nyankopon so hye ye nanso na nansa na etwa no na nan na aka no me de ya na nya me de ya e wa wo de mo e wo se wa no etimi be sen kɔ na ho etɔwo mo ja fi ni tamu sa na ada ne fibroid no so ba ye de se ka be ka wo ba wo wo da wo kwa no a wo mienu o pebia wo ka ho brother be shawo beda wo na ba e wo se wunya Zahara me shane ni G capsules e do na no hye enane moja enti na ba pemfo no mbie eti de bia ba ye ka obi a wo manufuo anaso obi a wo fa ye funu no ma be sai e do na no hye e ye ni padua ni mo adwuma ya wo bia wo se pa wo nyem nko ade wo no ma enane na ne moja fin be makora no ma enane na ne moja fin fa ne ntirim e bi fa tie fin e bi fa junsom e ba ne se masiesie ni mo ye dene eno kora wo nan kasa wo nom Zahara man capsules no Zahara me shane ni G capsules no abaye adwuma na Maa Akos nti ansa na mekɔ Zahara man capsules no so no me de numbers ni tudwa ebi ana wutie yen obi wo a wonom a otimi nya reactions bi na na obi frɛ wo se wonom a ase kakra bi na komode no obi nso frɛ wo se wonom a no waye boho eye aduro no ne reactions a wonom a ubenya wo nipadua no wahu se aduro ne ye adwuma eno no eti se wutie na wanom bi wonti bibia se bia wo jonso tentem anase kakra bia na komode anase wani ta kumu a frɛ yen na doctor be guide wo number we doctor ankasa number o frɛ na wo befa na wone wo adinkita ho 0246 348 334 Akoma FM 0246 348 334 afi 0248 569 335 0248 569 335 eye Zahara mesha and afi Zahara G capsules eno bi enu ye kabo mu ntu bo shop bi a oso pe Zahara fo nure dro na ye mfa nso mfa no no Akoma FM ti bi bodi no omura wo se dro na mfa nso mfa no esa se the whole Ghana ye pe ne to adro sa tunya kape ombe ye dro no na ye de amount we no e treat genital discharges se nso basa bi free wo ba wo ho be ma bi wo ho wo jonso na ne be ma mu hihye no eno na gonorrhea syphilis nso timi ya saa chlamydia ni na matimi nya e ba sa na se waseke kawo wo ba bi wo ho a wo tena se a won so na ne to afo Akoma FM sa na manka bone na che se wo ba wo yi nka wa wade e ba gu be ma no won timi ntena wo na ko ba bia na wo ja ho na me ka kire wo e yade a
enya nika wo enti wo mo pe bibi dia refer wo so won kai gen na na oba ho ana ne ho kan kai ya na ne ho tu ene gu asesem sei wo ba pa ne de we ne de dura wo me sra pe Zahara mesha ene ne G capsules we ekum kuro enti wo ba wo num na kum wase kuro na me wase ne kam wo ye kama na che se wo kunu nani age wo ho me so pe bi to na emo wo wura shop bi a wo so pe Zahara mesha ena Zahara G capsules no ye be yi bi na ye de amount afei Zahara man capsules eno ye memedro eno so na medro na eno no nienti a enye Zahara woman capsules ana se Zahara ke betimi aka se Zahara capsules na se obi abetimi anom bi na so ye shanga ye ma mema no eti ne se Zahara man capsules ese mema nko ana no medro bi oba mesrew uti ni Akoma FM obeto bia ne se wo de koma kunu ana se be hu kani ena beto adro na wo de ama no se we eye mema ni padua mu adwuma na no hwehwe mu a doctor fo ye de ba ye kire mu a ene fast food ahodo ye bu wo Ghana ha mema na edie kanaka biem fried rice na nwase twon na mema egu so ade omo mpa wa wo mo nwade aje mprahwe wo ba no no brahwe no wa daje be no ade na ma na ntemi na mga twom se na mo nya na mo nwade o mo se da bia na ma na ba mo mpa wa de o na mo se nya no kore wo hia wo ba papa wo hia wo ba papa obeka se wa no ba bia ni wo beka se ne memeda na nwa me enti mo fa ma papa Zahara man capsules de be ma me sra wo pe bi no titiri bema woni adaje na obema de wo so wudi fruit na nka no ne ade kwadum no ne ade na wudi na ewohuru ni padua no na ma osisi no ye de bema woni mo nyame osisi o enye wo matiri wa bobo ayiri say tare na sisi no mo omra e ma ne yehu kura yehu mesra wo capsules pebe no nom na emwa woni sika kura ye pe ye sisi budin na ne ye pe ye na ma ne ye nka nkere mo ye ba fidie so a ye biefu nani na se bema wuti a wo hunu secret na ma ne wo no pe edro bia nom no wa ye wo adro na wa masisi no mu aye dene we a boost to male vitality na che se enye sisi mu dene nko obi a wo ye dwuma dene obi wo kwa na no pegya nade wo fitam wo twika kwakwantempo so ba otena se che mema bebre adwuma mo ye no mo tena se che e ba na se anwumno medu fie na sisi na gene wo hia dura ye de haban we Zahara mesa na haban Zahara man capsules mesre e ya haban ene ye de ya capsules no na e ya haban a me boba akukura din wa ha wo ye mbeso e ya haban a no wodere e ye mema ni padua mu adwuma ti ne se mema nko na enom na oba akọ nom na akuru ni won ti mi nna ti me srew mema nko na enom na bema nso so ba nom a wanum na according to unum ma na bo so unum na de na so de gina so ne nam e ba no san so ye nim guase nti e mema na mesem nka na mo hye ne so e do we ya me ba fide so me pese me kan ho asem kese san se kodwa so enso to o kan kese mema na ko to ni na e sa obi kwa wanya bintu obi wo ho ayade pa bia ne be ma da fom tim esori ana tofom esori ana tofom opebi atobe ko onya binto na obi ane de ye kamadada no opebi aka hunti no akosesa enti mesramada monkoda monkope binto efiri chine ko nyina ko dwa so a Zahara man no ya de se ubenya bi ato ye de ba wiki bi esa ye de fofra ba sa na ye no sanse ye de ba ya na sa yes afia number ni tuja so ya ko de twato no so asani akohinde no so e 0246 348 334 0246 0246 348 334 Afe 0248 569 335 Akoma FM 569 335 Afe hindi aba mesa no ne no de twato ya me de to apono masode na wato adwumadi so na dasene mesan atrase ebiemu eye hindi aba mesa no na sikire yade diabetes ehwo adwuma na eye na dro we ni ya na mepɛ woni a enye obi a wo test ye se o sugar level wo soro wasi kire no wo soro da bi obi a wonya free fie no mu ko ya asikyire na dokoro pa ye tue wo nuane ena me ne wo to nchia hindi ye ba wo de pe ba ko pere no onum wi ya ba ko no sa ko ye test ni bi ye beka se o sugar na ba fom me na me ka kire wo san se adan me mini asikyire ya de woni e wo bi a wonum no ne ba wo mu ka eti na ya ne ye ba wo adanse ye ba no eno ho asam ne ye so ye de betena ha eti hindi ne de sire yade ya pa ehu na wodwane awo se adro na nwono on se sire yade nso itirade ya Akoma FM enne na bibifo ye mpa de ya nwono ye de ene ade obi okoye na wie sei mo kane madankati de enti anom nipa togu so aye no mo no on se onum ase mu ode hacks bi wa kire
nanso so ne ye nyonyo na firim to no ma ye wo de wo ba no ma ba no ba de ho ansa na ye adwuma ene hindi no eno nyonyo no ye nyim firimu sanse eno na ekuma sikire no eti wo to no amie woni no wanom okay na etumi abo ni pedua malaria fever ne typhoid and afa blood pressure low blood pressure ne high blood pressure fo nyina wonum hindi herbal no na ebeboa mo ye no so abuso ba bia the whole Ghana oko okaishi drug lane e won crime dodo bia wo pe box dodo bia wo ta kogu shop no obenya bia to afa keo kumase ya eno so dodo bia obenya bi ato me the number se ne tudwa ye twa so 0246 348 334 0246 348 334 afa 0248 569 335 0248 569 Yami ensha papa okwa no wa doctor ede amame Charismatic Ventures your desire no paba na yetse one mo enka no memre studio habiam na fe me ne mabusuafo emewie na mabedwafo magi adwa abna peja mo kakra na bra fidie na no na mimi so asem abna wo kwa sorry bay Glory Calvary Temple ewo henefa edukro mo sofo ya hwan ma ros bajadwa okay Abraham ami sam na asubiem wo se wo kwa sorry mama mpacha wo kwa sorry why Akoma FM Glory Calvary Temple ewo henefa edukro wo pastor ya hwan pastor Oseya wo ya de wa sorry Calvary Temple wo ya de wa ho me prapra Sunday o prapra sorry dem wo bota yenti a wo de kwa sorry ko prapra sorry dem ne sen menya nshira wa awrade wo benya nshira wa awrade wana edi ebiem ne ka ho ehira na wo wana se wonya na awrade wo wasase so ne pe na me maso benya nshira en edi ebiem the main thing ya yesum nyame en no kwasem da cho be ko heaven en no kwa na me hia ntini ma bi sa asase mo ma wo kwa sorry wai uko Roman wako be fie se nie Ma Rose me dem sha ye bo masu ni nyina ho ana me wo ewa na wo bota ya wo de kwa asore ne sen sen kwa je na yin tia na ye kwa asore enti se nyame ba na abeko bi me pa twan obeko ahu mama obeko me pa twan Akoma FM baba ukobi uko asore ben ko Roman unso ko Roman wako no be fie se nie e fi che wo me ya we metum ya wutu mu ana wakwa wo fa nya mesum ni agro ho no dabi okay enti menim die enti a me bi sam sa asem we se no Ma Rose wo bodua wase wo boto wo maame efo so nya busu efo so enti Ma Rose uko Roman wo die ne se ubenya nkwaje no wakọ heaven ye mfantro enko heaven Ma Rose meje no krafri wo ho hwe wo Roman ya wakọ mfie koto pepe emunie na fa ka no kore na kire ye awiye edua no wo bo ne san ya de nchinyu ahyew aba busua ni mu no wonya akopon na wo som no wono na wo soro wo no me wobetumi atwa ntro akire me wobete ntro ade akire tiefo na so nyankopon ntimi ntwa ntro mu Akoma FM edua no wo bo ne san oba pampa che o se efo ni mienu nya me bra na woda no eti se me boy ne se busua de ewo mo enimo se o mo se yeti kokko na o mo je o mo fa o mo ha o ne se enti me ba o bo ni nyina so ya dane ye no still yeti amoni ye che enyi me question na no de mi pese mu yi ma no nie me bi sese edua no ye boto ni nyina so ana woni no mo ma me de no nko aso hwe wonya nkopon Roma nyankopon ni na ka no kra kire me pa chombo tu ni mienu nyina so exactly abina mama me ba so Calvary also so for penny the same pastor say ya wo bom paye wo kwa sorry wo prapra sorry dem ni nyina ne say nyame be hira wo na se wuni ho a enhira ni bia ko maso de toso mienu ene se wo be ya wo so akọ enu ti ne nyina ye bre wa asase so no pipes na wen mampa so mi hu pipes no Akoma FM fa wonya nkopon din se ka kire me say pipes no wo hu no ayra me hwe sister do na me se pipes ni me hu
ye fa nyame ni agro ena no wobi e di nyame bible ena odidi nsekire ne yere ebi obeka se bible ye nkrata akeke bible de se pipes keke nti ye didi nsi ana ye dai eni gina na ne sabe so sabe nyado empani form ani mu ane kwati wuye okoka che nyame se bible no odidi nsi no ye krata akeke ne be ma wi pipes no ohunu enokre nti ye nkwahwehwe ye nhwehwe opani eno waso obodua na to abusua sase so enokre no na ne ye pe ye say enokre na ba bededi enti montwen ye beba pipes no ye behunu ye besesa ownership no eno enti montwen ye mabedwafo me pa cha omomra efu na ye na mehwehwe afri wa me bi ye tie ma me bros na asma ye entran ya yenwie yo yes abeto aso part 2 yenwie enti montwen me ye Jacques Fertility and Natural Health Clinic abena twen me montwen me yes abeto aso ane ai ye bese abeto aso ho Jacques Fertility and Natural Health Clinic mesa wada shane so ema me awie yi say yenemu san ya de na ema wo no ema awo bonu kunu se de adwonso aba aboade nchame ode ne de hyenhia se no ma bomode na ko Jacques Fertility and Natural Health enu na wobi na ni da so ase wo na bra bom no wonu mo ko ho no ene wonu manya wo wo ba bi nka na wade e bono wo sa se na ne kunu pam ne so no mo pam no se wo ba ye awo ema enu timesa wada ene ebi tete sa bomode na ko Jacques na wo so bedi wo mo adanse enye no diabetes stroke I want to tell ni nyina ye tu ase wo Jagris ye jempai body enu nti ye no spiritual no physical ni nyina no ene ma ye adwuma ye ma wonuro na afa ye hwe ofanu ni mienu nyina no ni ye sign bomb pa ye de time dwada enu ko si memre da no pa no watwe ko si enwumre no nom ye wo kuma se krun ma bo nya ni adonko factory di hwe ni mo enkadenta SD hwa takraze bancha ase so me Mensa Street e won ye wo 0543 009445 0543 00945 Jagris of Home of Babies. Pastor Julius Memwakwaba. Mago Mejoso. Nanekwa Mwakwaba. Yeah, no ma. Evangelist Ameme Mwakwaba. What can I go and say? Yeah. Mama photo. Hey, mommy. Hot city power. Well, was soon what lady in this house was a wire, but who none anything. After the never need a go for. What she to corner. Questions in about oh no, dear Lord. Akoma FM. I say asem na beto ahun ne o tutu ni pana no tutu na no ya na wa kan bi unya bi kan na ma nya mi sira papa wa do so no pa ma yehunu abena ni papa ba wo ye ma mi abere we no no aboga ma wo so nteje o ma ba tu ni nyina do wa bo ni nyina so bia it's just 7 yeah so wa kan no cross me go to me ma me e den gba na wo je mama okay yeah cry dia odo na fugo ato na sase so koto so sampo na nade man na onu se onu kra wonim sese ni wu achi kra we na besi amba joka afon kra ko di so nim se le chi se pa na chi ba ya ma ko di jaba tum na nya patro se patro bo so di patro ko gugu afon na sase apabre se ya no di jaba tum wa hye no wo send a message. Well, say Maa Akos, in fact, experience is the best teacher. Yeah. You have really shows your experience. Yeah. Wonderful. Man, I'm nantwie bia anka nsema wo konfa de kokon enka wo nsem abre yo ode ne abre e na kreata kro be so de kreata na baba yi ma edi kokofo ntimba cho obeka so obatena so akosi se wiase nyina baba na wie no na so we kokofo no so ma ye tu wiase fo ani brebre ma ade a problem we da busu ma enya problem ya o omu nyina ye I read obi abdona fo ya ko mo di di no obi ya I read say when the see am when the see am so mo nyina obi enu wa ekura so ana se ka akodo kokko ade ni brebre no hwasuni na ti hu brebre na ti hu obi afa so ana se ka akodo kokko hwasuni na ti aseda ye kan na nko tu no ma nyina no ma ko bo akura kokko na se
na nka ho na motia adachi a mu dom mu gusu aduro na nka mu do ase yes mu na mu bra ho ntimu de mu fata se mu die ho ya nwa ya keka o ya nkoto nso ayeda abena yesre wo mu mama abena nkofa pepa ne mra boko na asundwe mra sabi aforinya na dia didi na wo mu ni ho pa anya na dia mama mesre busa pani hwe ade ba ko busa pani ya kofa problem aba nyina nie wo ya pani osura pasem sura sem no kwasem abusa pani pasem osura sem na asamba he ma ye oni bebre ho asamba ono aba prepare asamba pa no atwe ho o asamba na wo se ne matu ho ade so won go face challenge no wi a wo se aba asamba ba jema de o ka che ababa yin kongo so okora so na keden se kan nkrai enso di na chi ku na nke ba fe de wo se ba ba jefu no abusa pani anya de mama ade be di be je bi ampani fo sisi di jawa ne ya dia soa kire se ehwo amane bi baba biara ehwo na se wo di akire yampo amane no na de ya deba ya di ya be se busu apani se afu no ya be ka agena busu ni na ade asundwe be na mom o we yeso obeko so atan se busu apani a onye de fata so oye na mfa asundwe mra wo mo ma ye wi a ye ni abran be kasa pepa no de entimi ma da se obeka che pepa na nyira mama pepa na sha abran pass ho e hye ne ntad na so na ntoma no be bo abobogu ho na hye ya be yire na agena nyina ntoma oto no boso miensa a etwa mi mbato ayira mpabo oto no boso miensa etwa ayira ere na koku ayede abusu ni aja pade ene ya tima ayira boso miensa onyrai ye beje meda say dai would about hospital the dai with 360 capsules abasisi yade amututuo wapa bema wo bia wonum be dai with 360 capsules wo ma fo mo no to ne ma chedi ho adanse dai would ointment so wo di twitwu wa paso ye oya wo di asa wa fam bia na ene oba bema betimi di atua na jese no so asiesie o dai would aba mission so malaria no wonum ato ntumi ne die wo bibia no num bi opemfo nka ho woni mu fiedum yensa won ka ma abofra no fo num bi heba pharmacy shop bia mu benya dai would enroi bi 0244886437 0244 886437 0201 681717 Nanekria Marco Mami Rose so the asem na ye twam ni nyina akobeso wa ne tiri so wonim de hyehye baabi ya ntwonom ni baabi aba na ne husu ehu o ma ne husu a wode beje wo obeda na okotra ta da ho ei ubusa na sem sesi se na omo frɛ omo ka kyerɛ me omo ka kyerɛ me se me sane steps yi kra etumi yi me ma me ei dia boy wasa babo wo sofudin asa akoka se roman ni ebi wo ho mo ti asɔre dem kwa enya me nwanwa se nyankopɔn se wo ba obestati afri na asɔre dem wo mu nyina te ho ha nyame adwene ha nyame saa na kakra bia wo de sesie na wo de wabodua sesie na wo de abodua na de wono aye na ade no kra wo wai de ono awu ye no eja mo se eja pade no wo hin sese kumasifie bi sisi ha enipa ntumi ntenam enipa ntumi ntenam wo mo ajeji wo behunu wo bedua wo ye busuani we dia ono wo ya yaka wo ye busuani we dia ono wo ya yaka omo ya kasa na mum de okukuru ni fie na si ho no onu so ni ho enti omo cha mo bia nya bie no omo nyina ya aka wom enti epam no twa no yesi fie ni si ho ya mo bia antinam na si ho sa na fie bia da ne bosom esisi kumasi fiem ene sisi ada ne bosom ne sisi ho abra ye de ma han a ye benya kakra ma akora bia ko school ye benya kakra bia ma abrewa bia didi ye benya kakra ma obi dia ye bibi nanso adwen bone ye ho ni patri mu nti adwen bone ama obi kura ntumi nsifie nkase we media ma abusuafo efise wo beja hoyi hoyi na ba behwe so yiye efie bi si wo ye ntumi plasta ho ye ntumi mpenti ho ye ntumi nya na hwe se de efie ne tia na tie se de asase ne tia na tie hoyi na ekoye hoyi sani o ma we nyina ma obi ti wa na wo sua nyansa ontumi nya bibi papa bia wa abusuam aya wo bi nti ase wo se na wo skapa na onka abusua nyina ma ho omo be sai no unsa asam kakra wayi abusua panyi dwane obi adwane wo ho na akraketwa ye chenchen wo se me de meji na mafa na wo busa ne se next of kin ye de wa ntumi am obi adin aya abusua miti ya menya abusua si ye nyina ye tie ye abusua odi she we are separated abnonso ye fast pa o se abusua omo hu se ade ede wo ho
na mesere wo mo omo nto wo mu bu ase na omo mo bia ni dibi na didi gya ni mu na nenam enti wo mu nche na asumdue mna fie ho abna de pepese no oboa ewo ho onim se wo de di na aye next of kin de bi o de ma ne ma mesere abna wei enye ejade yesere fabra ebusua dia enti ye beje me da say ye menso prostate foundation clinic ahimfe natural center for apomode wonsam nyina beda ye na femika de mesere wo ba we de treat akoso akumanim white be kon carbon be ko ebema wache probia 3 man memanom treat sexual infections nova the podcast Akoma FM asebe tutu deku fidia ya desa ya de for one kase woni kwatwa wisie ebehwe wo ahimfe natural center na abehunu sanye enum ne yadwa nemum no ye bana pomode wonsam kase mpurepunu na ehye so ehye ye wa hinsan estate ye bengu shepherd junior high school for 0555 902989 0555 902989 Atinka power capsules panel discussions wamuna asasene Dr. Charles Ansanya Mishro Atinka power capsules no address say no agent hana agent homena ewo kromo no Atinka power capsules e magia tum wobi agia tum na ate wo yedan woni Atinka masanka bi enje sa ade no nyankopon boy yedede no wonkwa wo de wonya so mfaso wonya Atinka power capsules ne bi Jehovah Medical Center wo Paraku Estate Atasmaso for Dr. Charles Ansa Mawansanka Atinka power capsules ne bi na abemu se dendo for 0591 825365 0591 825365 evangelist ame mame abusua panyini wo yehufo papa abusua pani frempon se papa we di mo busua nim na bibi ba fie ho no ma obetimi adwane afi okọ na mo de mo wede agiwi a no aba na obedi akonkosem abusua panyini betufo ye de jawa na ye de aso se de anuanom edi ka aka no nya kokoduro wo na wo hwa ade yi so na bi wei kakra ba ye na obu afu se matumi ho ade so at once na what ho ade so a ene ko ba bi tena na ye de na eche wasa abase mi anam kan me sa me boa usa wo boa sa afra wo no me ka so me sa me boa mo sa afra wo mo nyina me sra wo mo mra mi anam kan se me hu se mo sa fa ma ade ma na mi ndi we dia wo me carry na wo abusua pen ye besrew nya akokoduro baby awoduro no akawo na kakra bi nya akokoduro na de abusua no e de ahye wo sa no hweso ye se de na wote no obobo we bedi no wawuo we abedi no wawuo we abedi no wawuo wo to so nan e na wo de wudwane ye besrew abusua pen ye nua ba abena ye sre wada adidije ni mura ne nam de to so mienu na ntwie no ya wo no de ne du afiri ne ma yem ne bae woduru ma yanka ni etwa to twene ana conformity ba bi no okoso mu na ntwie na ne de ye twa na wo e ka wo nsam de be de e be free wo nsam anya japade enya wo dia enkrata yi nyina wo ho people ya register de ma wo eno so wo ho wotse fidikasie ya mu twa ntro se mi hunu bosumiensa ni ayira eni enu akasa de police for be kwani akohwe ndem o be kwa akotu niema wasi afra na niema nti be kwa wo huru onsuro nyame yesra ope bibika na busua no bia akoma ento ne yem ted asofo ye besre asodem adwuma ne yenya nwie yo asofo yesra mo ebe yanka yenya abontin dede na ye no na yenya damu ho adwuma na damu ho apro wona nuabo firi ba no adamu wona nuabo ifiri ba yo bia ye wonu Roma mu asfiri nsuo Roma eja kronkron ba bobo ensuo nson bobo ba wasa kwaji communion ne ni pen suro communion no ni pen suro chese asofo nka communion wasa de ya ewo mu ayese nipa wo be di kura no preparation wo de ba yanka bio ezo ma ne ho so a wo firi ni mpade ma no ko di communion wo bodu awi no ko di communion nipa nsuro nyame bio asofo ye be sra mo ye man chechira ni noso ni enya sunsun mu wiase na ya wura so ye kwa ye nko hunu hwe ntiri twitwa mpapa mu kunzun ya no ti aso dem se sia osofo gina wanim na ma wura sunsun mu wiase so ko pede o
empire na yesu wura sunsun mu wiase ene agya nkyerɛkyerɛ wura sunsun mu wiase hu no oba party ɛhyɛ ne brazy ɛhyɛ no tɔmɛ bɔ no hu ne tɔmɛ bɔ no na sɔrɔ ba tene no hu so akobodua ba yɛbɛ sere nyame asɔfoɔ moma yɛmfa nkyerɛkyerɛ yɛntimi yɛ mai na nyame de ɔhyɛ yɛn sɛ o yɛbɛbu wɔn akonta papa awurade nhyira mo amen wei wasɔre ba wabu anim ase enso fada kura wodi agobobodua na hakro bobi woni mo je mfa ne bo ne cha na akoma akyade no ye guso ye kan wasem se ye mabrofo na dida ntomanom anwanom antade biscuit no drink no ebrana mu ne yewe ye atwa bia ebrana mu ne kai wo yase wo mo asabi wo mo tete hwi mu sabi wo mo ne yefrefra sabi wo mo didi dam a omu ni amboafo wo na yende akoma mu ensam ani Akoma FM yesi no mbedidi abomu December ya awo ya nim ha ya fourth ya ani yesi bre ya nwa bre ya emo bre ya biscuit na bre ya drinks and tomani mfa nchema kuna fo ade bia ne mo omobroni bia na say obi asabi woni bia eye ni monyam ade no fa bre ya say yamba fa bre ya beje ma Akoma FM mi shall we go go bit my year work come ya be time everything be show ma omo famra o ba no shall reggae to wa be say yes Mrs. Tabako mambo amwedo UK was sending in the ma eti yadara se pa oh enra ayi Sandra list of the brand na just say yenu no be send 1,000 500 1.5 400 ma Mary no omunyina de omo de aba na you Francis Wager de na de aba ene ade omunyina unyele me kwa free ye frame wo Germany o se omo boabo omo nti me kwa free ye e ma o remfi ye tram na Akoma golden ladies fans of Akoma Maa Akos great family happy home charity foundation omunyina so boabo de be ba na yetumi ade ashira wo mo ayeka henkura no mo munyina samiso ni panom obia ya dofo no de obia nyina wo mfrim obia mo de say 100 Ghana kura mama ye beje say 50 Ghana kwa say de ubeti 20 cities 10 cities 5 cities what the be the other be time and so nyame ensam papa time so wo twam a wo betumi aba de wodi no wo say ya niemo wo betumi so obi mfra wo unse obi wo ha was me to me ababia me wono kwan wa enti wo number no mesro 0245 30 14 0245 30 radio wo bia no na ya mo bia no se niema ni aba be fa ni na kama na ye de aba eya ami favor Miss Dr. Amibon Sodreni bi wutina power wa ho den so ate emin favor Miss Chemical heba shop bia mo wo benya bi e wo ho na so ema me se wo yade a ko emin scientific hospital ema refidie de wato so e be kire ba bia yade ne hye ne adren fa manom ye wo kageti ani zu ne di hwe mo frɛ 0277001234 0277001234 Fosu Travel and Tour Recruitment Agency and you do better crime Mr. Wenis Casano and why you didn't Fosi can call Komu be a wabeji na fe one for to crime Mr. Brake Fosu Travel and Tour ye dear Winnie and went to Bomadiana Bra ye will come see a man high tension Fryan it was 0241 169774 0241 169774 Dania Ben Trading Center Yenya Dino Paba Dania Bam Mesha malaria fever typhoid no be Dani Heba ointment and so Wabako Fichati ya when to win moja once Bamadi and no be na Dani Eba ointment with the chichi wapa so Dani natural about capsules and so Mamma Quadro one more almost Simoday Dani Prosta on so ye prostrate afe what you saw what's a free wapra cope now Ubenya be a mystery about Fred Mensa about some co Api Danka about Adum Chemical Santa Subenya be Fred Dani Ben Trading Center what Ashton Romo than the farmer di Ebofi Pam it was 0273 392877 0273392877 Grow fine ye moja Dr. Grow fine nyame sha sa wodi ye ni akase ko kwa ye grow fine na afa wodi aba he ena no pa me nim grow fine ni bi metumi mu sampa me
menka samre kwane kwato grow fine ne bi sesi a menom bi enra meje medie na eye kama se wutumi ne di ana se wankasa no wutumi se wutumi enya kese wonom a ebesiesie o ebeye wo kama eye grow fine mojadro ma won sanka wodie sesi a na bibia entumi enkoye emfama grow fine mojadro no chane so ema me Dr. Grow fine wase wo komisi ba kwale na ke ba Fred Mens apidan pure leaf chemical eba shobu benya bi Fred get eba kene ko 0244596532 0244596532 na wonsoma wonsanka bi eye divine herbal powder eno ene ye divine hope herbal center ye watwea herbal powder enawia ye de aba dwaso watwea siesie mema watwea mesoma wonsa enka watwea herbal powder no bi wonu ansua no watwea no na wo de powder na gunsuo hye no mo de na fe wonu bebem se dudo ene ebusua no na no pa ene awia oba bema na mo bem se besiesie mu ye kwale na Mr. Ba Fred Men Samenko wo benya bi ofre ochia Divine Hope Herbal Center neje ochia ba pada ne bi e wo 0591 565557 0591 565557 ye wo macro abusua kruwa junction Miss Barmodi na fra ye na wo se wo junction beba ebibidromu samse Roman father drone ni ageme age obaji wa fi waye wa poso wuti ana ye wo ya ana stroke spinal cord no wachiri nkase no eya na ye wa ya se me se wada wonya Roman father draw ageme heba mesha fra 0243 115948 0243 115948 Glozaka recruitment was ye here bus drivers e wakata last see anase F eno na chese ye de wo betumi e de aba 3500 Ghana ye betua wakabosome wadidie wo hospital bibia yeka ayinma kokobe ye wo 18 mu junction fra Glozo e wo 0552 3381 0552 833381 energy catering service eno ne yeka chose bomodi na bra na wedding or party wa dorin we ye no ye be ye aduane samshe nutrition palatable continental ne local dishes the ope be ye ma energy catering service e wo breman ye ben mo kronom main station macro ye ne golf filling station edition mo weekend in wine e be ye we your party wedding no ne wa dorin no aduane adiama wo for 0243 367993 0243 367993 happy milk me body and mani age happy milk de anu na makosa wi me ni mabusia ye nyina ye nom happy milk lactose free calcium potassium iron vitamin B2 B12 ni nyina no ebi wo mpani no nkokoro wo bia enom lactose free milk happy milk no for 0558 208 630 0558 208 630 na fashion so enne wo betunsuo no wo ba bia ye papa ma water force drilling enterprise emetu wo nsuo ma memensuo wo mo na betu ye na se ma me bi ba so bia betu bi nsuo na so mo betu nsuo no man tun ye me koy wo mo ye no kona bra water force drilling enterprise wo mo ntesa me so wo mo betu wo nsuo ma na asemba ho a wo dia frame me akasa ma ko wo betimi aframe na fe me di wo mo djuma wo mo ya de meji won mo di ebuo kitwa bi sika kitwa bi ana won mo baji wo wonim ba bia wo tu nsuo no beba ntame nsuo no be ye kroje wo tu wo nsuo wo ni haw me na me di wo mo wadanse a kire wo water force drilling enterprise and abansio wo is see a wo se pipe no na etwa pipe na twa na so mo wie no mo de afidie si so ma wo do polytank isusi ye bibia kama wo tumi se nsuo no eba yo ye bibia eni a kire water force drilling enterprise ye wo bawro new site ye ne ye wo so ame na ya bi heba clinic ye no wo mo ne bo wo abonsa kromu bawro new site wo wo adweso frɛ 0246 265707 0246 265707 water force drilling enterprise en super emankwampa ye twe ho aba amanfui malaria dura ye bohu dawro anytime herbal mixture time herbal mixture ye ma obi a tie malaria ha no de nanum ato a wontimi anidie no wadura ne time herbal mixture aduro adrei ansa na ubeto samfani di me yakrata no Anthony Fry adwoa iso so e ka kire no wo se won so mfani di ne nye samna so mutama aban be register efuo no a me pa obi mana register no mo frɛ ayi opani me pa chan wojidi me pa chan mo frɛ no no so onfani di me register ah nanyi ono kwari ya na wa hasa mo de mudi akwa register onti ase me pa chan na me kire mu ba no enti adwoa no so won so onfani di nye
na de be ya se yeso ye nhwe se afuo no e be sa aka nwura mu e na ye na me se na sa na te de me gina ho na me di me din na ye e na me di me din ye nti mpa cho busa me sa na te okay opani friend aja eno aha na se afu obeya wode na ba se afu yi wakwa register no wa frɛ o mo ko register so wa frɛ eno so wa ka sa asɛm Akoma FM e je senka o frɛ me nanka me do be pede wa frɛ so mo ko register wa mama ne eti for dey ba register wa mama ne oh na onua o maame baba papa be ma pani me Akoma FM ya me de you know me de afuo no kye ne san ba ko no oni na tifie oni nyina na tie efie ba ko ne dani ne dani buchare so oboro na mane wono na nchen wo tira dan be miensa efie be miensa minua ba ko onso odi mfie aduo chenchi afa ne bo atoa wo ho wa amara mane eno na nchen ono anua be ma ya otie ye friend kwa bebe di akoni oni nyina na tie offenso buchare so wo chan pani oboro mane okay meba ebra wo frɛ opani ya yenim se wono ena nkuruma toa na nanom se do no wode bibia hye ne nsa no wo frɛ no wose wontumi enko meba wo frɛ no wose wontumi emfa ne di nkoye because wono no wakase wotu ne ho ade so wotu ne ho ade so ubo wo bia mane ya wo betumi ayi ni pakro de dance se papa ekra ka sa na so mesi mebo na mane pa cho me sister no me bla ne na wo wo ba mama ne wo ba mama ne ya wo mu nim se wo frɛ Mr James Kwaku Frempon was say on funny din koye. Okay. Wo mo bebambi na mo papa mamisa o. Adie ne see ya. Wo kwaka che wo mo say de wo pepa won sa e de free afo ne ho. De besimo bia wo nim omfa. Me nua ba no kore. Afuo ne yamienu. Me maame anka se wo me no. O afuo e wo ho. Woni afuo ya ka ho asemu e na bohye. Na mini aba ya efra jo roshi mini aba ya efra jo roshi yes safu na ya me maame no dia no no keke ka ho nsem o keke ka ho nsem na mbufu ye na wo sister Rosie no keke afu na me maame dia no ya ono dia o ye me maame baba papa okay ya o keke ho nsem no keke ho nsem se dia yin o ka ho nsem se afu no bi hwe ni ye nsem bebre na me bufu ye ana mkof de wonom so media dance nti me ni ade otu ho ade so metu me ho ade wo me ma me afuo no so nya abusua enya abusuafo no so enya de Mr. Nkuruma wu ya no eja Nkuruma wu odi ja ya ni de se metu me ho ade so asa me fra abusua ana ma metu me ho ade so enti we ya momo ma me de no ade so ho ana me se metu me ho ade so na wo kire wo mo se wo kire wo mo hu se asoma me kan ya no wo ma me de no no atu wo ade so asoma me kan ya no ti me ma me ade no metu me ho ade Obani Frempon wo jidi me jidi wo jidi me jidi uma wo mu nsa mo maame de no watu ho ade so na emom no nya abusua kokko no da bi Akoma FM Mami Rose boko de okay ayadan na wo bodua wo moafuo no ho oba pa sem ne se mami wu ya che me nko abru 40 years kra me si hoda mami ne ti asana ebo 10 years na me nko wu ye no eya sa be count 30 years ti aye 40 years eti me mami afo no mo ti a sika ne me hunu omo ti a me hunu me bra so na ye do to ano eti ko bi sansa bla na say afo ne sika no ade na wo ka sa wo be si so no de be ye bibia me ne ye manya bibia atena say so tam no ko enti sika no da ho ana me bra nya asem pa bia nka nkire me eti me bu sa wo twi fa me so enti ma me so de abufuo se di jade ne di mura de ya enti bodu ato afuo me ba cho bo no say me say afuo no me bu sa me bra Akoma FM o jan wo di on person ka hwe on person chem se sika na so bia ko we hwa na ka akwa asmeti ho enti sa de ya na na no sa me ho dia enti me frɛ nsuo so na me de bodu ya no wo frɛ suo akoma akosan enso e na de bodua wo de bo wo bra ye dua ai se wono o ma me muaye ana bia bi so di bi jabi anti wono me se menti ase na se wo afo kwa wo se wo nkom sa na me kan sa ma me na wo me sa ma me no so wo me bi ma me na wo me bi ma me na yala no mo de ne bra me akola we
me sister me dey na chi so won kran ya na na ye hwe no enti maame na phone se ka na mama ye omo cha no eba no ba go so awu ne man keto awo me ho amane ana me hu se o mbedi di so man na se ja ko pe bo se di dwa okay na maame we fo di asenti me maso sa enti enso be na boy wo frefre ye pese hu ni nyina se mu adanse me frɛ na na ofen ana me frɛ nyina su kwabena na me frɛ ode na me frɛ yani ayafo mo wonom suo ba ko e friend pressure ana me frɛ sabi na na ana me frɛ bo kire wa tachiman ejei e na wo bo odua ne san me se na na madawro ma me brɛ na edi di side ho mu di dia me bi ne chasa fe kra de me hu de me ya me hu eti me ni abre me frɛ me brɛ na me se na so onye mu aye papa bi anka nkire me wono a wo se ne ho dodo no wonko ho wo so ma me we o ne usi ya nan na se wo nko ho de na de wo ho no kire me aye so nkire na me se ne me ma na nam so ahwehwe ama me oh okay enti wa frɛ wo mo se wo mo hwehwɛ ba bi esika na ko de efa ema enti safo yi a wo bodua to so no eye momo maame de ya maame de enye abusuafo no ba cho de abusuafo de me ko bodua to so e me komedi a enya me komedi a danchai oba ode ananya odi no wodi ne disciple na free ye wo say eye wo mo maame de ya rosu ebo odua to so no yade wo kotodwe wo aposo no no impressor capsules na fa oyo no twitwi ba bia eno no eye wo ya no enonom na ya wo ni nyina bedwa no frɛ 0243 123224 0243 123224 bejo so eye ayona pharmacy on bejo so no mama impressor capsule ene oyo ni bi etu aton na danka ba complex limited wo pechi number 2 Oben City Life Hybrid School enka wo water number 2 on Shell filling station bi hwɛ mo no wo the dank extra keba mesha bedroom way amafo just adanse won mu di won ho nyasam keto an tutu e wo aposo wo kotodwe wo kon wo trase no wasensen mesha wada stroke hypertension we ya dank extra keba mesha ne bi wo di friend 0266 593330 0266 3330 nema won sanso enkabe enyame ya adumu a ena producer asenso mensa china ena yede opapa eto empemo china ne papa eda form yede no beto empemo wo asante agona bepoa ehwa na yede no ebeto empemo free anopa no a ede akosi be sedu baako na fe yakwa akopɛ no korabre Ghana Akoma asenso mensa producer enu nti nyame ya adomu a ochina ye papa no opani ben kusi ababio ejaben opening ben kusi ababio ejaben ochina ena yede ye papa yi eto empemu nti yenyina ye mamode ane yenko na yenko boa asenso na wontumi enkura ne papa echi ewa asante agona bepoa echira yenyina nko boa asenso ejaben opening ben kusi ababio ejaben na yentumi enkura no echi yenko ahoma ne so nase eye nase bema oh ne yire papa ayo ye asanso kwa yensi yo asanso kwa yensi yo ye duamano o manu tokura bodwese no ye asanso bema na kafra wate echa wo be yensi ye beba babua na waye wo asia ye no waso wachewade enti acha yenyina yengo jaseso yenko manese na fe yefa frefo kakra 0322498035 na yenko we ni baby afrefre bonnet on yenko mire me do so acha po brofo kwa highway yenko Akoma FM Obu pija obu sini ajeria mama obu jere kiri akamu na yeke beba ni obu ba tebe be wade obu ba be na kwa je me da se papa wo se wo mpa wo angasa wo pe we di ni baby afrefre hello we di ni baby afrefre hello we di ni baby afrefre yes bonita we na yanko me joso me ra yanko
ɔsɛn kafo ɛnu a ɔpɔ minsan kan. Kafo me pacho comment ni enko na me bere yaso. Paa man no what to work cancel. Akoma FM. What paper na ya mo fa ma police. Yenche no yenko bomb search ni yi papers na why. Me da se papa osenka for se yemfa ne ma police odi ni ba bia frefre. Mini aba ko sia papa bi. Mini aba ma bone te we ni enko. O papa te ni ma so wa sante man pon ko sia se no tan ko. Mini aba. Dia me papa penifo. Anyway, my penny for 77 years. Papa was 77 years. Nigeria money, Ewoko, and then in 3 months, so money baby. Yes, so much now. One from Mama Kushania near Fa, yes, so I think the Yankano. Yamisra, papa, ya the best Yanka, and intimacy, also for Yanka, Doyano, Fabra, and Yanka, Doyano, Bomodia, never would dear Brabi Bia, Wopese, Wijin Mu, Mobiano, or the Bomodia, Akoma FM 0245301462, 0245301462, Bibia and Chemubia, we hear Biano, made the Bemania may be so about the fire. Niane mini aba fe mini aba me eni nkomo ne yakwaje adrahwe ho ya bayande bebe na yankwa yo me da se ma me nche atiefo nyina bio ene akoma ahwefo nyina ne onu ahwefo nyina anokwasem se edrubre se ya na che se eye nige enam se ebi anasa abre kura obi ti wonom ka se na edruben na dia ehami ebetimi atumi yare na se atimi ede amame na no pay dia bebi amede wura no eye time heba center for aso ye ka se time heba center for aso na che se ye na ye de adura ye no time heba mixture na afeke engine heba capsules ede abega so a enei ekoso aye na adwuma sadia na onim kane no sapepe na edanso eye na adwuma na ndro ni nyina obi bisa se na ye dro no upebi kura wo bre wo Ghana hanom no obi wa dro bi ode ba obebra ansa na won satimi akabi ye de bi da ye mum ne ye besom ye hwese ye bema wo ne pa ye bema wo de ye ma wo so watimi anya so emfa so nti enei baabi a wo wiase afa no nyina Ghana mpatamu baabi biara wo che no won sa betimi aka ye dro ibi na de ye sa wo ye ne se odi wani betre drugstore pharmacy herbal shop lances chemical shop baabi etu adro no baabi etu ndo nyina ton no kwa oso pedro e no K engine herbal capsules anytime herbal Mr. Nibi na wonso atimi anono ma na boa siesi ma ho ode nsem no atimi akosoro ntentem ede amam awie nso hya no so bia na pese ofre doctor na atimi twetwe nkomo yare bi tito yare bi hawo dia kwakwa kuku amasema untimi fandi nkomo ewa abontre no odi efreye na yentimi muawo na yenkyire wadu abetimi abo atu ase na nso ho atimi atowo ye nama no 0244 417 669 0244 Akoma FM 417 669 sa ofre na ye beje ofesu nkyiremu bi anso no yetimi ede amount ade so timi hye no say yare bie no e bae say besiesie wu ana say ba be ye wi ana say be pass tenapa atimi ede amount da bi da yare be ba wo nche ana ye bra sebe oba be sel no oba be nyawo na afi no de wakonse ye do ana say oba be sel wa bra bo even krampo yare betimi ama sebe abrabo aye bo ewu ntimi mbo bi da ne da nyina na wo hyefa ako yare ntie bi krampo nei obi akadan mu wo ntimi mpo nko no watimi aba onu adofo a wotemenka bo modern sa bremu a wo ahodin yi wo behwe so bepa bi aka ho amana timi aduru mpempen so ebetimi aboa wo ya enkofo ha obiara emfa mbra wo na nei de adure ba ko ese nipa nyinara anase obi biara etimi eka ho asema anase obia etimi nya bi woni fie eye ba bi owo bia ebetimi aboa na asiesie no ama ono nso ho etimi Akoma FM ede amanu ya adura ye frɛ no K engine herbal capsules K engine herbal capsules when you draw back pa e was nipa nyinara obi biara wasase so ma on satimi kabie na atimi aboa wo enam se eye adura eye nipadua no madwuma ye papa pa firu tirase ko kan na ase e bera nipa na kwa no ba bi wo ho a entimi na adwuma ye ntabre bia no na mo ha wakese na e ba oni padua no so na enso na dey ye da se wonya adura ye frɛ no K engine herbal capsules na sa wono no ma e bo nipadua no ban e hye nipadua no kena ma afa ahoden bi ese wonya
woni padua nim no utimi enya enu nti na edro nyaagi atum se eye general well-being edra eboa ma ni padua no ban nyina no etimi awie peye etimi edema wo ebia na sabria wo yi ebia wo ye bema de bia meka se bema de unyuma dosu unyuma ni bi wo hono ma ukoye wa bontin se de kro no amaye no amfa nka ho a enam se no eno ba ni sha wonsa e wasase na che se de ni nyina no adwuma na koye ni nyina na sa akwaye kwa enam se bema bia no so Freddy na sa oba fie pe e wo se yetimu se wo adwuma hofro nso e wo fie enti po fie abontene e ba no se obo a ho ye ansa na watimi abedru fie be ma bi wo na adwuma obeye wo mpaso nti no abre bi anaje so wotre abonte che e ma sebe eye bosuo bo na ansa na oba abeda oba no wawia no oba abeda bi wo ho no ma utimi se wo hu no wo fie no pada ne nyina ne se onum se mpo ade abeche ma oba ne di kan so di jana na che se wan hwe ya asem kese na se nguase e beto no paso nti ono na obeda omenantem na nso no sore ntempa e wo fie honom be ma entitete wodofo so momu krampo na wotwi ben no so momu krampo na wotimi ben ni ye e ma ono nso ani timije e ma na hom katimi ekosoro na nei uye be ma enna mo haw bia wanya wo mema semu nti enna mi system ntimi ya adwuma nti nei wo haw bi wo be mam entimi mfiri so nko entimi enya wo haw ene wo hono bia akodi mpa bi so agro e free sabre no ekọ na wo so be mam hyehyew eya na mu kika opan mutimi ka odweye obi otimi e wo ho no abosi no otimos ebia baby sa no ntimi nkam asam nkyerɛw ne bema mu na mutimi ka na dweye ne bema wo sa na mu abɔ ne pɛ ebe okurati ma wo yam timi hyew bema bi ene wo ho na bema mu kika na mu ya wo ya te se wo ho no mu kura timi se wo dwonso na emu ya wo ya papa ye bema bi waso wo dwonso a se do bezi fafe ne sepa na se de waye nanim no anokwasem se wo beka se bia ni fufuo so nam onuadofo a wo temenka bo mu aden ase ne wo ya bema na se ne wo dwonso na emu hyehyew na emu ya wo ya wo na bema mu kika na emu ka wo dwe ya kopa adura ye frɛ no K engine herbal capsules K engine herbal capsules na no bi na sa aduru we betimi abo papa be me se ebe ma general well-being na ye adwuma na obi anso ni general well-being ni timi ye adwuma ye no sa ni pay anokwasem nie wanyare basa abre bia bonsina no ho dendenden yare ye krampo e ba entimi ametwi mfa no so internet so ye be ma nene wo ho no ma no ahwe so be kwakope adura ye frɛ no KNG eba capsules na so watimi anonom eno ene betimi abo ho ban eno na betimi asiesie wo ye papa bia na ewu ye be ma wo ho no sensansa be wugu be ma ho obi wo ho no dware wia na no honam keka no obi wo age sensuo ene samra nka no ho sabre ni firi ho no ma afi obon sesebe wo a ne honam nyina be ne na se de nkokodwie bia na se moa bi enam honam nani no na enso obehwe no ho abo no a ohun saboa bia ne nam no ho na honam titimu na honam ya wo hene obi biara wo ho no madware wi na ho keka wo ya wotim sensusu so boni bi aba wo so no ene wo ho no ma bo modern so benya adura ye frɛ no K engine herbal capsules K engine herbal capsules na Akoma FM nya boa wasiese wiye ebe yi so ha no nyina de afiri no ma de ama ho so atimi atɔ obi wo ho no matimi se anasa moa bi na mutrim na so tirimu aye dududu oje wonwanje ogu ya wo hwe ya enyeye ene odi apedura ye frɛ no KNG eba capsule na abra banum sa aduru we no atimi aboa wasiesi opapa maneoma so atimi akonkan ade ama ni pedua no ene obowura drugstore ne pharmacy eba shop Lances Chemicals so bi atu aduro ba bi atu nduro nyina ton a oso pedura ye frɛ no KNG eba capsules bema na wo so atimi agege bia ma na atimi aboa opapa bema bi ene wodwo nso na mu apa mienu obi won mo wodwo nso anokwasem nie sebe obeka sebe e kraman na edwonso odwonso pio no wagyae enso na dwonso no ebi danso esensemu ebi danso ewo ade animu ubon sebe kakra na foforo asan eba obi nso ne de na mutimi ya ne ya ma dwonso no kura no obechima na dwonso no entimi emma anokwasem nie uye be ma na ne dwonso entimi ma dwonso na sebe ba asema na dwonso no ene udi a esi kan a ene so timi kan se ye problem yo help na wonamu no won hu ye ebeduru baabi no bema efo beda be sore no obechima no wayase nyina dududu wayase nyina ayekutu nanso pesa nka otime dwonso na oye free nanso sa abre no na ekwan ni masi odwonso a entimi enyeye agisi yakopɛ roba bi na de to bemam anse na etimi afam ede aba na de bia meka se bia wo ye bema wo na nei no ye de roba to bemam ampa achawo
obema sabuna na yem ya fro bema ama yetimi bɔ mrane akase no me pa cha ɛwɔ hefa na kyese sabe ye okane na adum ɛwɛ sumbre no ɛno ntine na mpɛ sɛ me ka kyerɛ sɛ koko pɛ aduru ɛfɛ no kiyenje ba capsule na bema de num bi na nya wo ho aduro na ye wo ho aduro na abre bia nso na wotimi nyina wo na so na mo anwoden bema bi wo ho no ma no kwasam so otia break na da fom ono obehia sɛ si ono ode bu ani obi kura sɛ me de ma anya yo sɛ ni buase nko na wo gye sɛ ono oba ne keka na ono oba na etika mu ana sɛ ono oba ne wura dan mu na obi wa wo bo so gyina ho na no na sɛbe na wasɛ no ho afi obehwa no na sɛbe ni nika mu nyina ana sɛbe asɛ no obebisa no sɛ me de mintimi hu dia ɛha me o bema bi na wontimi nyina so nkyɛ bema bi ono obehia wacha ya seconds too na afi na wo ho nyina asane wo no obi okra ne ho sane na de ɛya ne sɛ agye sɛ bɛ na wɔtwe ansa na wasanya ahomka foforo ɛwɔ nipadua mu bema kɔpɛ adura ye frɛ no kiyenje eba capsules na no ne betimi aboa wo ayi so hawo ne nyina se ɛde afiri wonom ama ho nso atimi atɔ mesrɛ sɛ mesrɛw bɔ mo aden so do bɛba wura drugstore pharmacy herbal shop and license chemical shop biara no ma wonsa ka adura ye frɛ no KNG herbal capsules na onso atimi ano na bɛboa wo asiesie ne pedua no ma bɛma ohun atimi atɔ ye papa ma fe dia wo famu bia wo ma asɛm ho no atimi agye wo na ma mede ma ho so ne asɔre so na awiai no no akai sɛ ye na ma no de ɛyɛ 0244 417 669 0244 417 669 se ofre eye KNG eba center fo a ye beje ofeso abrebiara ye da se papa ye call time eba center fo akachi akwaje time eba mesha na KNG eba capsules na ha ene ye dia akoma mu nsam dwumade ni na ebesi sabre yi de ebusia pani samia champon ebusia pani ye sports mo wone agudi akonfo no ba be chance ensime ko twiba brema fa agudi mu nsam ahase na wo bete no kroje mu ya sorry so no mato so dia mamo ya damu nyina nsia mamo ni tia ade na Akoma Sports 87.9 3 to 6 It's yummy Akoma FM for the tummy. It's yummy for the tummy. It's